the police are running. Oh, a police funny Johnny Sada Chere. I am Frank on your see follow them. Oh, Muno Machi. Follow them. Follow them. Near Casano di Cana, son of a cat. Other because you are what the house na. Follow them because on quant the anabedem or no the anabedem. Muda Siru Latif or say they are running fools. Omu Daniel fools. Kwasiafo. It's as a 10 years old. Yes, Ben Abdella can't 10 years no, and so the bear movie. Okay, Charity Donko or say they are running away. Omu Johnny. Okay, Steven Nana Nochi Jabless or say running. Johnny. Francis Siabosi Koti are running. Koti funny Johnny. Nana do say it means the police are running. A police funny Johnny Sada Chere. They are running for their life. Papa Kwesi Manuel Nekasa. Johnny Ape Janko Aji Omo Krankwa. Tahiru Nuhu or say it means not follow them. Oh, it says Mundi Omochi. It is not follow them. That means say Obibeka no Wakanta. And or say it is not. Interesa say follow them. Joyce Donko. Hey, Madwa, also Tiauza. Or say the police are running. No. A police follow Johnny. Oh, that is the video on your screen. Okay. I'm unfortunate, but see, next month, Mewari Alzani. And they are very, very serious. Because my bazongo, man, Tizongo, Kata Pai, Behabe. What na? Zongo mfiero do say me Kwesi matra 13 good years 13 years 13 years what na oteki fia ha mfiero do say ni 14 it's a what na ha che me afe na me ko mfie 9 next year February na manya mfie 9 mete sanu ena mete ya jida ena mete kolafia kolafia mete ena azwa nso mete eno nso mete nam nam ne de se wo ware a wo fra wo yire se bia abiba o se nam sa de no me filio yaria zoranga eno kire sei abaya abra yaria zoranga sa abaya abra no dia wodi aye no agosi but Togbe Mawuli Aliga or say Shegu means stop it. Why are you running away? Shegu means stop it. Togbe na ekasa embamcho emamu Facebook on Shegu kire say Shegu no kre say you can no kre. Nana Krobea, please, if you want to marry a Hausa lady, marry me, cause I sit you. Hey, Menyabio, Mina Wara Karim. Mediana and Chiedo do say, Minawara, Mediana and Chiedo do say, Mami Hun and Chia Media. Hey, Aquasima Sanya Bakwaka, Hamdia Arahasan, or said then Nana, marry me. Oh, free I can when you do. Menya say, Edu. Oh. Na wari ni nyina nso sese sia enumfie nan no de asa bia na mkomanim pa ba mo nya ade o mo nyere mo honte mo nyere me ware ba ko pe me enumyensa metini sisia me mete kakra me ware miensa metini sisia okay Shegu no amanfo de Shegu no enso meaning eba Abdomanam or say the Hausa is Sanugudu Suna gudu. Okay. Abdomanan Konan say it means Suna gudu. They are running. A man for fanning kitten chiri. You know, you're on Facebook or the NTM ma ye interactive yes on your way. We love you. Say yanimu din kobo say we in Facebook one more. Mo ye very more responde kama. Okay. And as Steven Nana not jab no say Shegu means stop it. Na mi busa Shegu no. Abdomanam Krona say Shegu means bastard. Stupid is different from bastard. Bastard chire say Bontrowe. Che say uni papa. Jama baby. A jamamba. Yes. And only bastard. And na stupid and so ye dey. Koko as sociology na stupid and ka ho. Ye yanfante te ye se kwasiafo no udwane. Nyina temidie o. Nyina ya temidie o. Okay. Mate. Yeah, Adisimamba, Hayana Breve, ama yede Asem Beba because ye bono ebesie.
Yan fasida emo of John entry bus yakon na afi na kwadwo apia kwame ageni mboaten aboajewa na eja sam oma omusua century die wo take fm ha omunyina abeboa yen yanya ebeke nkan ye eyemi nana kwasi wusu echam minimi nua ba papa bi akosua eje wakode agra ye wo de enenye fiada nso yakọ alaji ya jida na no akwala ketua bi o ye house ni ba me nchen ena oba no humi no oka Uncle Krobea nam say yes o se me pese me no di nkomo enam si yo makwala ye fro say o se ye frɛ me Hamzia ote hen one ne papa na nenam ote askore mampon ne papa ne kire ne se na Krobea ni na akwala ne ni age because akwala no tie Asem Beba de okay good ena akwala ni busa me se me pamcho mo amosan yankramufo mo san tie na mo nkire me the reason why asa de ne tesa o se me papa ka kire me se ofri o man so ekomeka enunti ene efro o ye bema o ye alaji ya adenti na omu free meka eba oma maimu a yeda so frɛ won mu alaji ena mebusa akwala ne se aden alaji kire sei mu amutie no sɛ ne emunim sa alaji kire no montom fa ho ya akwala ne kan no menka alaji ase ne sen adenti na se mu free meka na mo ba Ghana ana mo come various countries still yeda so frɛ mu alaji Yame kan matter obusa question obusa sem ya de dia se ukọ obi man so na se wo ye hoho enti yemfra wo alhaji dia obedru wo man so a de enti ne yefra wo alhaji eno your question akwala na ebusa me so help me answer this question. Yes. Those of you on Facebook watching us. That must say at here for 102.9 FM how you take FM so ene ya den sam nam ene adisuani ade kire wo ho ene eyen nsem waranko ma afidie ne na ha ya ameba sese ya jingo oh dia na usu dwa masum na jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye wani paduanim na yensu ye nkokrafo ye oh emamon kokra ye sem rantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afuro de wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upebi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Fredimens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na Heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratoɔ yi mu agye atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrante sem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a abosumi pini obi anya rede ti ase emedo tie Hepa Plus mixture ene adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomdin hu hia me yie esne bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafia ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband ene won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada woni dumienu nka ho pharmacies chemical herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FDA ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye Chalice my food obi benya wa na free ade e na pomudin so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule
ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane achire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Nana, bibia bokode. What bowra washroom have by 6 times. And open kwa aden. Do I said the minyanya hobby wo medunso. Mean to know, don't hwede numbia no. Me sorry junso anadwo mu nyina. Na me kodunso kra. Emma papa, me wia. Na said the bia kama yase no. Na otwe ebetwe mu. Me do meeting wa. No bia da na ni hwe me. Na de akama yase no gu me trousers mama nafo. Na de akiri sukura ne se. Ense me mumposa me ni me ri ni nhemu. Na said dai beba no. Me di boy nia. Na tradadada. Eguma worry. Any serious. Hwe mete wase. Makobi mu pen. Eno nti na memfa Pros Love capsules enia Pros Love capsules, your natural dietary supplementer. You didn't wear in and bena say. Emebo marima uba infinia ukomu ibimu. Oba so free. Na Johnson 10 temenkan na Johnson to big share. Way so your friend True Man capsules. And na do won't me mwajuman pamu nyina so to a cha. Emma wa drinks from Pros Love ni True Man capsules in na. A natural info na diabo jama iso. Ubenya enwe biato ewo KNG heba, Dani heba, Misty heba, Happy Dan, Corinak, Freddy Mens, and our Faith Pharmacy Shop, and heba shops BM. Unsa ebe kembi. At phone for Natural Lane Company Limited. 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne Truman capsules. Bema beye bema bie. Say getting catway. Food and Drugs Board ashwe mwaji to say. Era yankoi. Would you decline? Not me enjoy work with your hakakra. Show wallpapers, any curtain blinds or dear design in the hall and in the rooms. Wash a shack designer while you're from hall. Ne fair. I know yet 3D epoxy design. Okay, Miss Row, baby. Free Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colors and sizes. Over more than 350 different designs. Or designer as a 3D, 5D, any 8D moral designs in Ghana hanyina Alaska pet or a man for Timiko to do a part on wo for chemical said the treatment equal see designs nya na Joshua wa say asasu e meton na nsuo wase o me kai pa as a clay bisa it's na enchenchene wa wo no nyina tantantan na ba ne say me frɛ Alaska Star Enterprise and omde chemical ebe treat ye e di 3D epoxy and wallpapers ebe design ya had my fefenti enya nyamesum kra de wo me mu a akamede jinkofo gas yo na one more important Alaska Star Enterprise Kumasi Adum Prudential Plaza opposite Hwa Accra so Tiptoe Lane opposite Circle Mall and Wakaishi NS Kamisedano mu a Benny MTTD for 0200 281 080 and 0248 315 258. Abapamo womundi nukreo online shop no ade enema na we order no o musa you ready share what dia befie wow susumpo na meto ede ma omo fa mo musu o se online shopper wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bida age abapamo wom de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no tie wan se trafie maye ni dwamrew se ye ntade empaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedurato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrom wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ka bio enu tro so obi afro mo sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137 website www.abapamall.com. Abapamall, so convenient. Abapamall, so convenient. Papa Sam Haram
Misa ni G capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Oh, come on dear. Menkasa ya kama na membo. Sani dia ya kama. Nokweni. Mimi ama akokora fi school abama. So mi hu no ne swat na mi sinde na yo. Ana white yo no ansa no kasa ya se. Ogun bi se ka no. Mama no so akoto bi ano. So de ba ko bi na ano. Ba so se don't ye expense na ina guru kakra na ejo sa na mo chimi ni na penso ana e ni tell me free na penso obey shebi ana de munya me ya adu muni simu kakra e ba na me so ati ba no se guru e ba mo che ba na mi ba penso du no me mo se don't ye ba e Zahara Misa ni G capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Zahara Rupei ebusu wo oman mu herba pharmacy ne chemical shop bia freyen was 0246 348334. OTEC 102.9 FM. Asem Dabi. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Asem Dabi. Asem Dabi. Buena jawa swe buenyo. Buenyo. Wabra bwemo. Nyami. Yenu namampara yenu. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Yenu namampara yenu. Nasara wabina kaya minyami beye frara woyi mwa. Buena jawa swe buenyo. Nyami. Yenu namampara yenu. Wayne ya jawo. Akinkawe ya jawo. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Within the war, when you mean Yankopon to Tobin, about the only Radi, Ogun Trade upon you, the Mancoma, and then Yankopon Yasasura, Ogumi Yami, no Brian Supon. When you mean Yami, no one Yami, I'm on some Yami, who told Suna Boria, watch us in Yamia when my FM. Yeah, that was my FM, that's it. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Krobea nana yo. Asante. Asem Dabi yo. Watch us in Yamia when my FM. Odoman kuma nyame. What's aye? Okay, aye nkan wudin. Odoman kuma nyame. Empempensoa. What de menime tiefu ababedri. Aseda ene de mawo. Arofoni adehia mutie ye enawie ye mo bibiara ha ye mamo akwaba Beba 102.9 FM aha eye Oteka FM so aha ni Asante nyina ahohoahoa afidi kase no Radio University awie yatenase yede Asem Beba da bidwumadie no ba besom ba bibiara wo wa wutie no obetumi asa hweye empremprenya ye kasei odie ko Facebook ne so na sheshe Oteka 102.9 FM sheshe Oteka 102.9 FM na o sheshe na so hunu a ye stream show no live ewo ho awiabre wadwenkyere bi a wono beto amane yen ye beje ye bekan ne kama wa afidie so de amawo sa abre kro na amuo no uko YouTube nso so na wo sheshe Oteka 102.9 FM ewo YouTube ne nso so a show no ye streaming live enso wo ho na uko YouTube ne so a ye nuanom e wa ma hodo so no
wonom indicate sa akra Krobea ye wa ha wonom a ewo Ghana ha onom nso indicate sa akra Krobea ye wa ha. For instance ye wo George Safo ewo ye YouTube ne so en wo che sa akra ya Krobea Asante na awie yi sa wo ba South Africa ya ye krado en awie mo nsam hodo a mo de ba no da ye de sua de en ye de kire ye ho nso ade e wa ha ye wa di nkra ya Emmanuel enso wo YouTube ne so en wo no wo Abu Dhabi en wo che sa akra Krobea awie abremu ye ma mu good work done da ne da mo ne pa ene mo nsam pa mo de ba besom yen e wa afidie so no ye de pa ye wo Kabum City vibes en wo se akra en awie me ma mo ha o me nso me wo United Kingdom mu na me nana bena nyanta owotafo nhia so nana Krobea onfa adwumadie ni agrokra o en awie ye chiachia mo wate ene da ne da mo nsam pa mo de besom King Jonas enso e wo Buokrom Estate baba shop a BNCS pub no en wo chesa Krobea yenso ye wo Ghana ha na awiabremu menso me ne gaba say yabadem yenso ye show live en nana entry seminars o chesa kinkan wura Krobea na Asante en ne wo ba nas gentle kata yenso ya badem en awia ye nyina ye kam ho en na ye hwe show no live enso e wa ha nana do shoemaker anomanyi polase en wo chesa Krobea mo fire awia ise ye hia sei na moji modwa sei ya na ye niaje na nanya akọ bright hwe ye na awia yi e wo Germany en wo se akra ene amanonefo no yenso ya beji ye dwa e wo YouTube so ya yenso ye kam ho oba sanwasi total ye wo ya frempon Wyclef enso ho e wo Facebook ne so en wo chesa akra ya Krobea Asante en awia yi ampaniampa ni nuane ampa ye no nyina na ahia enso e wa ha ye hwe mo live Steven nana no chija bless enso ka ye ho en wo chesa akra ya Krobea Asante en na abedwafo no ye nyina ya ye krado Facebook ne so de enya asem ketoa yenso ye ne apamfo ni nyina ye hia wa ha na awiabremu ye hwe mo live Antonio Pon ono wa Argentina en wo kasa akra asemu a na akwada ni busaw se alaji ekere sei no wo mimi nim die mu no alaji kire bishop ana prophet Dabi Anthony we die bishop ana prophet we die Anthony brabio ana wo quotation so dia fabake oba de achi am ya wiai akwaba bio ya eja akra umpom te sei nyankopon adom me ho odin pa akra na ho so nyame adom me nso me ho ye na enra yampanika ya me call ya me ka ho asem no ekuro bi nso wo area ho aye fra no mankona hogono omo nso se mabahia mpanika de ya memra mankona hogono ho ani abutunsu fo zobra abutunsu unim abutunsu minimo ho bekwa abutunsu ekwan ne nye edi se wo nso wachiri wakwa abutunsu nyina akobu dotom nyina dotom nso wakọ wo mo so kwan ne nye o they say they ka akra nkoma dotom fo nso kwan ne nye nyina epro omo di nyina epro ka be na ekofa abuntunsu kwan nye jakobu awon so aduane wo akra aduane wo ka be na ekofa se be kwai premre ya ye ka ho asem premre na mansie se wo kofa mansie ni ba wan hwe ya untumi nya ne nkoda bedianko for ne bi no amansia premre enti abuntunsufuo dotomfuo mankona hogonofuo munyina munya abotre application ne ba yenso ye besom ye beba ne ya behwe se ne moto na o se moto na hadi kanko ebayiro so mu na kura moto no kura bepo bi wo ho no kura obeka se wo nko no because nso ne ko kano a waka ho ontumi mabio edinio well ni nyina awurade nyankropon ka ho bi ye beko awie yi wadwenkyere beba ne nenso ye de nsam nam ensam hodo a ye de ba wa afidie so nyina no ye beda ya Asante Rural Bank fo ase onom oboa yen ye beda Charistic Ventures de Zahara Mixture eni Zahara G capsules so aba ye beda wonom ase onom oboa yen ye beda Dr. Dawood ya wada Dawood Scientific Herbal Hospital ano or did Dawood 360 capsules
any Dawood ointment nso aba yebeda ono nso ase yebeda Time Herbal Center ya one more the Time Herbal Mixture KNG Herbal Capsules XP Herbal Capsules any Asco Herbal Capsules yebeda one more nso ase yebeda Naskaba Clinic for nso ase eye ultra modern Herbal Clinica ewie one more tayechi Ebanage Herbal Production and Consult producers of Hepa Plus Herbal Mixture ewie ono nso boayen Dr. Eben and na pamfo Antekeba for Spanish garlic mixture no ono de tayechi and ewie na agbeve heba agbeve fever any ronka ye na ewie ono nyina de boayen sayemfa asem beba da dwumade no yemfa mesom na akra obade yi ye akra na no yade to yatiefu anim ewa afidie yi so sa owura bia ode Israel krache no etwi uba ibi na owura no ansa no obetwi uba no wono kire se watwi tasi kura ada uye no to nchane a wasan ye headmaster oye brefo obre ansa na wadi na enipa bonfuo bi efa owura yi ede no ekọ fe yase mpotamo ho fe yase maami bi kire se ote se mi wo enipa bro ampani ampa maami ni kobo odede emi nipa koya ni etwa kwabra niti ya sa owura Israel no eni yekono asem no enradwe yi eje ne hontre ha ewo Ghana ha na enya asem ketwa ene diaba beto dwane se Asante Regional Police Command ensa aso enipa bi mu eni onkrapo ya emprempren ya cheno ye de nyame ase na opanyini pa wono eno ye Asante Regional Deputy Police Command eye owura DCOP David Ajeman Ajem opanyini ene nsentrofo akasa ede afasa asemwe ho ansana no etiefo mudie munye din munyina so na muntie bi na nsanele ele yenti ese ye truity ye nya branche bia ose ono ele kuni bano ele yiri mususu no ono akwa kotre ye bia ikanya odi ye adigbon meshe jidise ono ele ku Uber driver no ka se je ayo ye ncheya enne ana na di che ye de be kokko adina kwa kujina adakeni ye 32 na ye ye human se agree then na obidi jume ana di de ntina oye ta adeno you know me abia people wearing a free no as ye saka no se bisa ni Serbia ya ke ye se ono na ye enti ye sese mu a ye ko hu no na bi ye toto na no ye nsem no su papa emse oso otoso na no ni wo no de ye ko de so ye yan trade ya ye bisa no na pe ono ankata kan ni ma sem okotire de bia the kaya obi ya dumani na se the ye wo aban sema ye shena ye de na kokko na ense ye boko no etrese oye sa na asofu bi aka chen se onfa nipa ho enyenda dimra emna no munye yankuma di manu munye ka dem said isi kaswa emrebi sapo bete na weekends to okay anti way a DCOP enano pay with Captain Koda on Yansapo enna odi tudwa na wachire se owura na yache no he's around 32 years na yenene kasa yebusebusa na no asem no na semu a oka ene se te se de na anu esi wo kaso no eho de na ye malamfo ne akomfo yi bi now Asante mu de ne de abedane aya asofo bi na aka kire sa owura yi se onfa enipa ho akwa emra se be ya ye betumi aye nyankomade e de ama no ama sa owura yi enya sika atiefo munko Facebook ne so na munko YouTube ne so
na monko he bema onu pesikantia wakwa akuku nipa no sabi wiase me ntumi mo nipa ne wo bema ene ye wo bema monko na monko he bema bia moma menkan sa monko he bema bia okwa akotwa enipati na sebe odi akwa akopɛ sika sa sofu bi ene se onfa saade enmra mun rolling to some famame owura no a oda ye Facebook so se ya no wo de ko Facebook ne so na hwehwe Otek 102.9 FM na sani oda ho no o hye number 10 Jesse sa wo hwe no a asa ne nsa twitwa ne nsa twitwai waka ne nsa ene de agu nachi oba de what do you see kra ade na hunu me hu owura bi a ogina ho na waka ne nsa agu nachi na bench si nachi okay na wo hye Jesse Jesse no ye blue na ya twerɛ ni mu number 10 na waja anunwi na sumu de ne ba na no nso kurukuru anu nso wayi ne hwene ho de no aka ho akora efa na bodwe se ho nyina hia na no okay efa na bodwe se ni nyina behia ele de fini suntem fini ni tirinwi ho ba no nso eno nso aba behia okay woni de watwa nchen asan atwa no ni nyina aka ho okay na sisi a wogina wona nke be yesikani enche kora krachi we ya woda hoyi ena aposifo de abase omache no na onumu susu se oye suspect enti ye susu se onu anso a confirm age crime na tom se ye onu ne di se adwuma no enti owura ye awoda hoi nipa no a wotwa ni ti no ode a munhwe we yo munhwe se ne oda hoi ene se ne wote na yemfa nipa no a wotwa ni ti ne nso mra meto so na yenhwe se owura yi ebetumi abase onu nkwa na twa atire no ana nipa bi ka ho fa de ye twa ni ti no ni mfo nyine nie oba de na hunu akra me hu owura bi a o hye atade a we yem say first near your friend no tie and die tan ye person your friend no na de bi a no ma sesa ni din no okay aha na ogina ho no mo na tumi say o ye be ma ni munyamfo ne bo enam wom ni tiri so tumi say enam wom wabo pa je say enye me die ni bia okay ogina ho kama enti adofo de ye twa ni ti no ono na da so sese ya no ena de wo si wo twa atire no monfo no nso ntoso ono nso na da ho yi de o hye blue jersey ena se o twa atire no ena de de ne ba ya wa hye tie dan no ono ne twa ni ti no wo wo nso suyem obegi atum ana wo begi edi sese awura we ono nko ani twa atire no sekane a odi twa atire no adofo no wonder say etire no ohwa abo pau sekane a wodi twa atire no monfa saa sekan ne nto sekane a owura no edi twa atire no saa sekan no eno ne da Facebook and YouTube ne so no odi ko Facebook ni so sese ya ko YouTube ni so sese ya na hwehwe Otek 102.9 FM sekan no a odi twa atire no ene da ho no oba what do you see hey akra me hu se brantan ana brankum hey mono tiawo asemba bada ya pa no na eda ho we ya mono brantan de nkan na ye do afu na ne edi bunua we de edi bunua ne bia we de edi bunua we kwa ne mfa no edi bunua wa asie na wie no na akoto brankum na brantan no na de be bunua no ebi na da ho na we na ye mono uhunu sekan dada uhunu we ya mono e sekan mono we na bana na hu nya fi na we ni so ho nwe na ache bia sekan no ya ba no nso ai ya ba no ene da ho okay enti saa sekan wei ena owura no akokyere aposifo se odi twa atire no afei etire no a ye twa ye no so wa akokodura ko ho na ko hwebi fatire no video no fatoso kakra etire no a ye twa ye no so wa akokodura ko hwebi roli adam video no ena eda ye Facebook eni ye YouTube ne so no so ko Facebook ne so a adofo ne ade hia mo aba so nyina na awie ye chia mo so far enipa aba ye Facebook ne so a mo hwe yen mo a mo ahia yen ewo ye YouTube ne so no mo nyina ye chia mo ye da mo asen so okay so that is the video of owura no a ye twa ni ti no no aprosifo ko ho enso kokofa body no ebra aprosifo ni kokoduru ho sene ne nneomate ene sene ne nsemte no ni nyina no awiei mo behwe ene awiei ewo afidie ne so eden
nyame ne yeboafo okay Evans ejay sikapa enipa mienu eda so yi de wo hye number 10 jesi no ene de o hye 10 andan no number 10 ena atwa 10 andan ti enti saa de we yi a wuhuni wo wo nsusuyem ususu se eye number 10 ono nko a ena tumi twa 10 andan ti wadwenkyere no o de ba ho a ye bekan ewo afidie so Evans awiai akwaba Krobea mejoso umpomu akra eyenso enyesa kakra wohwe ensem na ebubo bana kakra enye ni kasem kra kakra ne se Israel a wawi minim ne dada enti mete se wawu no kra se mi hu picture no ma adwena nkoso se yo no a kopem enra anadwo a mi hia ye yonku bia ye di nkomo na mi yi kuntunsiri na kire no eno be se o abo ayi nipa da we de otimi so be makama pa onam so ne picture wa ha ena mi yi mi fo na mi yi picture ne che ti mi yi picture na me de che me de fo ne man na otiem no obo ni di Israel am say ai what's na wonim no na omo te atonsu bokro last stop ne ne important mo no be kaya ansana dompase Methodist Mansenai ebesi no ni ekọ Methodist aso no ofie bim enti wo free abrantie na nafie a efia na eto aso no ho na ne ekọ asore no okay tina chese be ma na se minue ya wawi na ye tani ni di ahia na de ama ye ne ntem anye close pa na ye se oye memne ndani ene ye so ye kwesi adafo okọ SD ti ye dru memne nda na afa ni ye kọ bọọlụ pa no no so kwa asore na kwesi ada ye so akwa asore no so na ti na ma ye ne ntem nyai nanso minim ne pa minim ne papa pa enam sa yosunti okọ abusua fie ede ni si ho Krobea ye nche tiefo na ye mo ma ha mo moni yo se dane da muti asem ba de bidwumadi no na Krobea etire ya abranti o number 10 yi twa ye nyina no na nkode kwa giska 6 billion sika 6 billion ena no odi ni peti no ekwa kwaje de tie ni ene ye kopie mu abusua fie anase akokro akwala no Israel ya wofri ye twa ni ti no na busua fie ne papa fie okay de tie ameka ne papa fie ni se ne papa ankasa fie a one ne maame tim ne ekoye bia na abusua fie ankasa so good nti ho ne kopie mu ewo aputuoja ufra aputuoja ekọ abontem no papa ne fie ni wo kwan no so na ne papa ne din de Honorable James Ochre okay oye former assemblyman ewo Ahinsan electoral area enti minim mekase minim na Ahinsan de on se mikrom ne ho enti minim ne pa ena assemblyman ya ne ba ne Israel wa wi so no ne wo fa ase ba ko ne ye nua Samike wa ye nsentru adwuma ya Samike ena won nsentru adwuma so Samike na menene hyase one na mdide na ase enti maame ben ebusua no enti Honorable Ochre de minim ne pa good na no pe kopie mu ho no Krobea na eye arehosem chese uwura papa ne fie ho na uwura fie ni mu na no utimu se enwura ne bode ne ade a waye afuo kakra wo ho hahan na wo enua no su ni nyina akra no aye din aboto omura ho na ubopunu mu se wura ho ho ubopunu mi ko du no mi bopunu mu no na yem so obi ani ho ti mi bo mu de to so mienu na mte sepno bie nyamia nu kura se me ko enipa a no mu ho no mu ye be se 9 pe ene wo enti metena se yedi amane ni ade a na ne papa no wo dem no mu ko frɛ ne bae na Krobea ade ba ko a aha Israel maame ante se wa pa ne se ono se di ositi hoi se bi wanyini enti senka bibisa akra nkenkoye ono ana nkenkoye abofra na Israel ne nanampo a ono so te ase na ankoye mu bia na emom Israel na odi ohwe ne nana ohwe ne maame no ena akofa no so na arahose wo mi se Israel
ni nana netete no ni nana di antiajewa antiajewa no ejewa din no ena enam so a yedi bitu Israel na friend Israel ejei menu enti ni din ba kun so a anase ni fie din di Kofi ti e be fan se Kofi eje ya ne sa na efiti se ye wo no ni nana ni chirima na ne maame ne yare kakra enti ono abrewa no ene ne akwala na tena fini nkwala abrem eno ne ma miminim no ewo atonsu bokuru ho no enti one na tena fini nkwala abrem a hwe no senior high school adase SSS that time ewo Kenya SD ama na wie asa akopole akosua ICT awie owie ye no kakra na nka oye computer school ibi ewo mu fie wa kakra na ja ono so ede bone bra na maami ajewa na ye Israel na ne chema ne baba akwo abrochiri owo Holland ono ene yeso said ye wusinu na natie die abro anso ayemre tisadia me peka bi diaba na ne abro abeko hospital a na ade ne ko mo be kwa asore memrinda na mo de ko se de be ya mo be henhan mo okay meba adofo car no a Evans edru susese ya no adom fa car no etoso na sa car ye si hwei eye Toyota Vitz sa car wei baby a ye kokun crash no ene baby a sa car yi sie entem no ntwe enti location a car yi sie eye baby a ye kokun crash no okay Holland ni ene oso opeka naba ene ye dey enti o de car naba bedru Krobea na yeso te fa kwa te wade so Israel sisi a oye headmaster ewo school bia eno nso wo atonsu bokro ehonom na ye wo area bia fro se CAC school ni din no e di Roger Montessori ono na ye headmaster wo sisi a okay enti se opon school a car no ebesi wo kwa na chese ono nso eja uba ni boat ya ono nso e di afem na eja wako petrus kakakra di aba etini na nanu se di osini akola nti wo chese se opon school no oyese wo fem a obefre na aka che no mama mapon ni na nanu kron friend na Asante ofriend mama mapon me fem kakra no afem a ntini na nanu se bia ohwe na ade esa kakra no afre no Kofi na awai o se o me ba meduru afanko junction ampa so bia sima bia num edu ntem no bo nso abeduru enti chese woni ni nana ne ntem no enframa mfam na ade ebechi kwasi ada masa asem yasi na ne maami nua no wo Holland ode ka ne bai no ono nso hu nipa bi fi Holland aba ya o mu nyina kọ SD asore ni bi o mu kohia wa asore dem ahinsa SD na o mu hia no eja brochefo aba ye ntwitwa pictures ene ade brekro na mu nso no na Israel ne maami antesewa no okohwe Israel ni nua ba ko wodunkwa wawo enti oba memnenda na homache se ade achi kwasi ada na obekwa yi eti memnenda no kwa sori mu nyina kosom ye na oso omo sunwie no na oka che ne ma me se o manum nsu ne ma me ni mum ne ka che nse obanum nsu na oso nsu be na ope oso as usual ope de enyunu ene omo de yesere no koto bai na ma me je na adrusi ebe yimfonyi ne ade bia mane abrochirefo tini ma me kra so o hye kwa atare ti okowragu na eja oledi ni ntuma papa wafra no de atwa na ne bansi Dabi fa kwa atare na bra ni yentwa enti Krobea se wo hwe atiefo ko Facebook ni YouTube no so a wo hwe atare a ehye abrantie Israel bra o te ase ni titia so no sa atare na odaho no owu ya no ehye no enti that same particular day no atade a na ehye no emfonyina wo yiye no eno no odi ko wu ye no yes nemu ade echi ye no onse mema de eja yetumi hye bia ko ba bi na atade anya yi a oba na de hange ho a yetumi hye ade echi utumi sa ye etie for hye picture no wo fasa picture to so picture no wa bra no da ho eni wa bra no ogina ho na ubewun se e atare kroda na ehye no enti omu twitwa pictures ni ade nyina wie ena okache ne papa se one ne won komo na nyame ya adoma ebre ni ho nti nyame ya adoma da se memnenda no na chesa ka memnenda edi animi
oni ni papa bihia nanka omadi nkomone bibia ho enti yapon asori odene nana kofie onene nana no wo sokoban ampa yu ho se ho no makwakotena ana ne maame ne papa nso fie wo aputu oja enti obi akọ ne fie kwasi adade ache oso mama me famu kakraba eno anu no omuti wo ne sei abrewa kire se wa hwe animu a Israel ma enti wo frɛ no ba ko mienu miensa onfa eno home so afi na ade esa enti ye no achi oso ofra na onya ne biem ansa na achire ni ye be frɛ na ka che ne se o yes Israel nya case e wo Fiyasi police station na bro say Israel dey Fiyasi police station dey no kwaye no honom ana o de car na kobo obi na kasa ni yemu o chese Israel ni wo fa ba ko na frɛ ne ka che no enti ono be ma ni so wo di achire okay etiefo nko Facebook ni so sese ya wa o wa kokoduro no ubetumi ahwebi so wo Facebook ne so ana wo YouTube ne so atade a ne hye no ya na Evans ka ho asem se memene da no krache no hye ye de kwa sorry program ma ye de yi mfonyini na kwasi ada wo de hye ye se wo de famu kakraba no ebra ye twa ni tiwie ye no yampa enwo ne nkyini dua enisi wo no enti eye enwo ne nkyini dua se ana oba de ameboa nya enwo ne nkyini dua ne siwe die si hoi ne nsa no nkyɛn ho no enwo ne nkyini dua enti ho ne yekotwa ni ti no baabi a ye de otek 102.9 no akata no eye baabi a ni ti na entua so no yate afiri ho etire no is gone yate ho no gone yate gone afiri ho ene ye de otek no ato ho enti ene da ho no to aso agei enti ne wo fa ne so odi achi enti abrewa home so na on the other side nso kwasi ada na no ne papa apie afira putuoja aba ahensan ese ko wa unim se de se bosontwe kwan ese ayi aye kwana Krobea Asante no kran se mo na mukuta tumi no wo afidie so Fiyasi esreso aputuoja fo nsem no manka bia mo anye but no de da fofre be na me ko fa sa kwan ne so o de observations me de beba chi to aso enti aja akokra wo de ne car tutom nkakanka to so odu Fiyasi police station o se ni padom egu ho to so hu ye ne yam hye no ade di aisa obi na de car bo obi no ena o so hu se ni pafum ho sa no ndi aja akokra otwa mu no ko ne baby se na ne ba ne da ho aw eti wakodru fie oni de onim de asi owo ha no se onya akọ se mate se ni o se ni baba akọ yo ye adwuma ogihok e wa akra ne friend se papa no so friend elder wonte hwe o si Dabi o si bibiansi o si Dabi o se ne ba ne bisa no be 3 times o si Dabi no se me ba mesa afro enti ne ba ne toto na no ahu se ne papa ne nya information bia eti maame no maame se wa ye Israel ne maame ankasa nso no omukọ aso emem nda ne hwie na ade a chen kwasiada no okọ na ayie wo bepo ase ho ba bi o afi no mu hwie nso beba ti papa ne se ne yire ne kura chei ebe obe anadwo be no nkono na oba ne mai to se ho no se nya akọ fufuro biem se yate se Israel no se Israel we say yes ye trinity no se Dabi ye trinity say wonka se bia am Roberts kra bonitu agene card na se bibi ye trinity de Dabi entimi nya possible ogitu menye ye ena ne ba ne so obesa afri ni biem ni nyina na afi na papa na akogina abonsam ne eponfifi che se ne yire kra akwa yie o mai na afi nsam we se di achi to se afi no aka no nkwa na wo fi o etu okokatire no abekatire eno wo ho anti o ho na nyame ya ado na ne yire beduru no sei wache se ani nyaka to se afi no hu asem bia on kan kiro ba no to en adwen se obeda so san se onyanya evidence anaso onyanya proof se ne ba no e ya mpase ye twaniti anase atisem bi no obi ne se ento eso ombeda so ti anajo omoda ho bia 1 am ahomache ena ne ye ne se otesi obi bopun hwetire ne da ho no etire ne da ho no obopun no no bisa se hwan ya ena ni nia be ma ne bo ni di ena osemia
no say hey na wo dia sa be dia wo ni na he da bro ko be bi na dia sound na afi no no so o da bi na me be kan asem o kontas ti o se kwa na ni kunu se da bi ama ni nyina abonten ni nkasa pie no no mra enti omu di kan ehwe empuma mu hu se eyo no a no nko ampo ne nam ampa tumu pie pro no wram say adan na wonante anadwo sa na so sister me be kan asem tu de nyame ya admo chena na wo bi ani so no mo koda no mu bie pro ma no so koda ti ade chia no papa no say di asem na du be pie konta se anadwo de som na anam wo say Israel enya case Feyasi police station intime kwa ka ho asem hey na me benya police case no aba wonka hwe nchem tinka no ansa osori akọ twemi na minware ne yenko ena oso di nso gu no ho ti odi so gu no ho wie ya omo boaboa nyoma so opekoko jaba tampa opekoko ne brush akoma ne ba no oboaboa nyoma ano te se ne ba no ene ni nua no ene ni kunu no kasa wo phone so say Israel yampa wo unity meba papa no eni ni nua no kasa se ai yampa Israel ya trinity share me show video bi sese ya wo yen YouTube eni yen Facebook ne so ene me pese ye very interactive mo messages amode ba nyina no ye reading a live on the show medinki aka de akyew say Asem Beba de dwumadie eye for the listeners listeners show so what you say na mom onni akokoduro sa wo behwa menko ho because kratch na ye de ne kuntunsini babeto ho no ne ti na ye twa no police ni no yito ho enya akokoduro tamutire no ehye politin bag mu ena se tire wei sa dokotafo eye mokyerefo ana patofo no ena wi manya aka patoi de mamenchia chief pathologist ya wo konfa noche yewura sampene awie papa wonfa otekafem eni Asem Beba de dwumadie ni agro yewura sampene chief pato ya wo konfa noche awie ye chiawo sa etire wei se ne wonum twa no sa wo kase wo pempam e de atua kon ne so kura no a ebeye den Adom road the video dia wo mo kofa no di wo mo kofa no sa video ni enie enti wei no na police fo no car no ho etire na da ho no wo twa etire ni pain watena tipe wa nya kon no ketekete bi kura amfa ntua so owura wo no na kodi sa adwumadie wei no fa ne picture no fato so wo ye krache kokko na muntie Deputy Regional Police Commander Asante the na krachi we odi train ekoyo odi ekoji 6 billion odi ba na ma fodi emu oba de ye say 6 billion na ye say 6 billion no say a 3 6,000 there be 6,000 there say 60 million say 600,000 enko de ekoje moma yentie DCOP Commander yewura ajam krachi di enketre no de kwa akoye muntie no na nsaleme ele yent ese ye true ti ye nya branche dia se omo ele ku ni bano ele yire mu susu no omo asa kwa akotre ye dia ikanya odini yes adigbon meshe jibi se omo ele ku Uber driver no ka say dia ayo ye ncheya enne ana na di che ye de kokko adina kwa kutina atakem ye 32 na ye se hunu se agin ben na obidi adwuma ana di ntina ye ta adeno ye no me abia ye efiri no ye nsaka no se bisa ni tambia ya gin ye se ono na ye nti ye hwehwe mu a ye ko hu no na ye toto na no ye nsem no su papa ense oso otoso na no ni wono ojo ye ko ojo so ye yan trade ya ye bisa bisa no na pe wono ankata
can and you must opportunity that be the kind of be money I say. You are buying the man. Yeah, Shana, you're the Coco. Na enje die walk on a trese or yes, if you said na a softly be a catcher say on fire, Papo, and Yenda Dimra, and Nano Munye, and Yankuma de Manu Munyeka. Them said, if he, Kaswa, and maybe Sapo and a weekend to accept. Okay. NT, Deputy Regional Commander. Ena wachere sanse mi krachi ya odasui fa de wa brende wone owura no fa no to so mame o she owura na amanfo ka se Antonio Pon wose na don't mind the body mind the engine emfa ho se de yakunu no disease no owo body but suspect no ono ye fia ebia ne body na ewonum ne ho odin so obetumi ayire nipa ekuno entien de nana enye nwanwa ena ebinum nso kase akra we de enyo no nko Ashley Fenty Ruben Navy and watches akra we enyo no nko I don't think the guy killed him alone cause the victim is much stronger than or no suspect no enti bibi wom suppose foni nunu ni year suppose ni nsu nunu a nyesa wode ne nsa ye o tekre o dabi post ni nunu no eye de ye hyehyɛw police for Wamkas wombe nunuwa. Wobe prepraw. Washe shaw enuni womu nunu no. Enti se sa suspect we na nas womu nunu ni kakra bia. Wobechre. Confidence keba and was Ghana 1 minute bia na wudie ndemu. Hey, confidence keba. Ade zaman for testeba na we there. Ono so your confidence for well idin slim guy can't kill the metro mine only. Barrister and they can say I think say on in the squad any D say who kasem no. Abugri Halidu ewe in Facebook ne so on the swan wo su no watch ade no areo. Francis Yabo and was what a crazy world the crown as say sika and I never see adanes ano wicked fellow. God love edu dankwa nesta ene kasa. Ada Steven crowd you say hey obey hey. Now this is horrible. Kennedy do jamfi e wo Facebook ne so no kan sa asem we. Ono so wo so. Damwa Michael ono nsusua no osu abrante pa kweku savage crowd ya wakata nani. Sa na Michael Todemi ono nso esu sa bi. En wo kire say e best baba o kasa na this is not court asem. Sa asem we nya court asem. Owura no kwani a wo fa so a wadi kun sa krache so ade atum. So no ne kun ni sa bia ono nso yenko tintin free so. I was a student. Nana Krobea, I was a student at Born Again. I know you pa. Hey! Why am me mana obadia? Akra. Me mana me kira wo madia no ba kwa ba ha. Oh, so good. So good. Born Again. E hona me tam. Me kira nkra no kokwa ase sociology. English. Akra, me English na me kira nkra no. Wo mu ko BC no. Wo mu China. Kai. Wo mu de yen kokwa ase fo ni di akro. Hwe. O de akra yi Bebo odiye best baba de enye odiam de nimu. Bebo odiye na wa abedi adanse wa afidie so tama me be kire mu English. Si en ye kire de hia o. Say wo mu de o mu kire kire bebre hu hia o. Say okoye mass na okoye tentente. Wa bra uyi eye fenze. Enkabo mu. Enkoti free mu. Enkoche. Ne mi ensa ne hia o mass mu. Enu na eto. Na okay. My students come back again and say something for people to know. Why? Nana Krobea, I greet you. This world is full of wickedness. Hey, Asem dear everybody be ampa. And now we are on Facebook ne so na mamen chiro sa video no ebio. Na mi ame ba kwada ketwa wo Canada. Obu baby. Me pamcho muntie sa abeno Akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro obade wote be na akora ne bu ye no akora obu ne sen wose kusie oti quantum pon mu no oni akokodoro no amerika duro muntie ebe ne bio Canada be twi
Akusie a oti quantum pon mo. Sir Orni Marika na o okokodoro. Good. Enti sakrachi we yetumi akodi sankwase wu we yi a oni mirika na owakokoduro. Evans ebra wo koduru ho no. Deputy commander kire se asofo bi enese owura no enkofa saa kwa ne bi mra no onfanye nyankomade. Oye de na ati 6 billion ehun asem. Wa Krobea ye koduru ye no wa bra me ne papa ne maame mu bobo so kakra wo dem ho no. Echire na enuanum be enan bi be ka ho. Na ade ba akwa nkomo de nkomo penise nka police fo mfa abrante no odi awu ni mom. Simple. No mo nchechire ne moka ato. Na nkomo mfa ne mfa be kwai ho no ma se do mu ko Cape Coast no. Omuduru ba bi na se osan na nkomo asase omachi. Simple. Enti eyo mo we say Asem ba say ya empanyufo de ya no mu ofiem na ntere na edi akoniaba. Eti omu na eko police station e ba ne ade omu na e ka che me say Asem a abrante ne ka che police for ne say ankete no de koji 6 billion. Awiai sikapa ena yatene nka no. Adofo ne ade hia mutie yen ahaye 102.9 FM. Otek ena awiabri utie na ohwe show no live ewe yen Facebook ne so o se hwe yen live ewe yen YouTube ne so de obeye ne se awiabre wadwenkyere bi a wono obeto amane yen ye beje na yakan no oba de achiamie akre ene yenia yenua doctor Kwabena Hamidu Dawood. Hey. Ye trinity akan Doctor Dawood. Aye. Ene ye na woda. Hey, dog. O se dia. Dog ye kramai. Sa. Kan ye. Dog. Wasa ka dog biem. Kramai. Dog. Ni ye kura no. Aye. Okay, yeah. Yeah, wasem. Enti ene Dr. Dawood of Dawood 360 and Dawood ointment fame. Ene ye dedicate show no at the mouth. Ye mouth a happy birthday. You are a brother. God bless you. Now to tomu rewremu na bedru kajetia sabre ne hoya ateche. Sa tam no na kajetia ya ateche. Na una mukra utumi hu brobe kokwa yaduadua na utumi wuramu a bepie hwinampoli sese nipa dodo se na Dr. Menso omnim se ne ye friend hwinampoli omunim tetewafo no ye ne anim kokwa as sociology fo no ye chini yabre wo bepie hwinampoli na se adwadifu a efri boase efri dunkwaw efri sahwi enim ya hodo obono mamu wo matie gumizaya ointment so to a na nya asem ketwa unim wo no mbotaye na wono mo botaye ne se sa mizaya ointment so nipadua mu ye wo ya se ye wusisi wachiri bremo wukotodwe wapone waposo baabi na hono baabi na abuo wo de mizaya ointment efaso ana wo de tria unya resource se kura de om de agenti e ba Mr. Noaba akwa ye ja opani de wo de na de enenimu mi ye de mi hunu ye ena me ka ho asem de akyere ye tiefo de wo nim no eye wo na anim se ye tiefo ne yo mama fa nchia kase free super actionable center asoye enkoma obi biara enne otie eye Otek FM sabre baby biara anu koka biara na ye nchia mu odi free super actionable center for asoye ye de bre obi biara na enne baby aye ko eye ye immune system anase enkomwa won say ye ka enkomwa aya na bi mu mistaking because ye wo enkomwa ne wo enkwamwa enkwamwa ese sabio bema ensu a oni oba di nkita ho a eba no eni oba ni di asiemu ko oba no mo oba ni nyinsa ne ye fe ne se enkwamwa na ka enkomwa eno ne eye hunamduamu asrafo a ye friend said the immune system no say yare bi eba nipadua ni mu a eboa akutia sa yare no mani fi nipadua ni mu eno ne ye friend say enkomoa na eno djuma ana eno nkoma na me pese ye mienu ye die
na wo a wotie ne tie me yie pa enne nkayam say nipa dodo na wo ho a we wo ho a obesori anopa ose me ha eye me ya me kwachi etutume obi wo ho no mu a oda kakra obesori na ni tie ontimi na biem ose me ho nyina sese me obi wo ade bia ono a onyare but ono susu a ontiapo abri bia owo issue ewo ni nipaduam owo how bi wo ni nipaduam ono akasa tenka se Dabi ni nipaduam bibi nkoyie wom bibi tosin ewo nipaduam eso na ohu adokode me pacho ye hwehwemu ne ehu se sese no saadi we dodo na ekoso a ye de ko eye ayaresabia awodro no ewo man mu enti ekobasa na akwa se ewo se nipa no yesade wo kose scan mu check u bibia ye wo nipa bi wo okra boko check no obo se na hwinim ensusu de bia no complaining enu na ye super accent for ye hwehwemu ene ehu se eye se onkomwa na ho odin no ayakutia yare wo nipadua no mu na ho odin na tie aba fom nti no ena ya ne sa how bebrebe no ekofa de bre nipadua no nene enkomwa no me pesa me be cheche mu kakra echew enkomwa no ye wo mu mienu ye wo mu miensa but mienu pa ena ya de a nipa ye hia pa awo ya setere ma na ya brabom a wo se abribia no wo be ki sure se sa mienu no ebe gina brane ewo nipadua ni mu ni edikan obroni be ka ne se the natural immune system chese eye enkomo a obade ebo nipadua no ni odidie mu prekope edema nipadua enya afi na obekoye bibi no anya dabi eno de nia obade na nkaso twedi aponyankopon ebo nipadua no enkomo a odidua nipadua mu ena the natural immune system ni etoso mienu no eye active immune system na active no na chese enkomo a ejina ne hoso esisi ne hoso na sa enkomo no baby a yenya free pa ne se nipa biara udidi yi a ewo se unya sa active immune system no na didi yi no ene de ye kase obi didi yi a na chese udi aduane bi anase enuane bi a be ko yem ewo se contain enuane no bi a ye frɛ ne se amino acids mako 20 ewo saa ni aduane ni mu a be ko ni padua no mu ene na be ma wanya sa active immune system no na active immune system any natural immune system ni juma edinie natural no se wo yare a sa natural immune system ene na keke yare na eko na essence ene abafu nimdia ye nipa ya fa to ye ho so ene ye nuane ahodo a ye dua ye di nura ahodo na dua nti no ene yare ne bakura na natural immune system ne kona no adwane akote ewo nipadua no anya ase eko na onam ho no mu eso no akote enti se kobase unya aduane pedi na unya sa amino acids abakuma aduanu ana 20 ni wo mu a me pa chaw obo se na ba ye active immune system no ahoden eno na be yi sa how na natural immune system no ko na fi ono dwane kotae no na eno no atumi ka kwa yi na fi o say matew wa wo ne kwa ti afi ho na essence menu mienu yennim sa aduane a ebe contain sa amino acids nyina ebe ba nipadua no mu ntino ena super action herbal center yakofo aduro wan so a yato ne din se agenti herbal mixture nieti a yakase onum agenti herbal mixture ubenya sa amino acid bi ewo nipadua no mu ne se ye wa haban soronko a ewo sa agenti herbal mixture ni mu a sa ban ne nko ano sa onum ye duro bia eno kwa contain amino acids no mako du nwotwe tese 18 amino acids ene wom a edi ba nipadua no enti se o start se wo no mu a na afe udi aduane pa na tese amino acids 20 ni de wanya wia ne sa eye sa na tie enti se wo ho no mu a bibia obe complain se ohu baabi ya oya ohu dodo onyare enso ontia po me pa cha okope agenti heba mixture ya wa enua bi wo so ono de amaman na adokro nipadua na besi nne ohu ni oya no ho amaman na kofo tipaye pa abre no
amamai akwa ohabi ti se ani ndani so ye ni wisiri amamai ama waye mre ewo mpam akofa sisi yare amamai ama akofa bibi ti se koko sebio ojana nan kura wontimi amamai akofa ohabi ti se sebio nafu ayedokoshi de bia na bomu kurukuru sa me pa cho tumi ka kope agenti heba mexa yenua bi wo ha mo se jane nkromo akese eno hwa nkromo nko a anajo no di disturb na yire anani kunu me pa cho kope agenti heba mexa yenua bi wo ha sebisebio ejane halitosis se na abrofo beka no sebisebio ba potokasemu a cheso bia nanum eyi enkabone halitosis okase guso ano kasa tin kase mpampan bi firi nanum yedan eba me pa cho tumi ka kope agenti heba mexa ni bi na no no na hotomra afenso yenua no ma obu ni nsa ena mienu na miensa ose eye normal 2 days 3 days me pa che enya normal nya sa na nyankopon eye oba wo system na odbebu nsa no oba bi wa wakotwa scan e woni wombo ho ose bibia fifiri ho te se fibroid na se koko e woni wombo no ho enu eba san so awadi awo na che se etwa wawo anesa me pa che otrumika kope agenti heba me shane bi na no na ahotombra me nyanko bi nante kakra wo se mabre obu on mo bo se no ote so saa ne ho mete ayese hypertension no ote so he me pa che otrumika kope agenti heba me shane bi na no obi so adiem kakra na ne se pu che yenu abi wo se ne nan ne nsa omo se eyeni titriti sa me pa cho tumika kope agenti heba me shane bi ma me fa ye numbers no entudwa na me ntaka kranfa mezaya no ne fa ya no ensi me pa cho ye numbers no enie 0244 85 64 59 0244 85 64 59 and a 0245 26 38 38 0245 26 38 38 me pa cho Messiah ointment sene me bra panyi kan no Krobea kan no eye Messiah eye dro tititi adro sene awa bei o sori anopa o bo se onan soa no na mpa cho etutu ankasa ukotoje emu wiu etu yum sania me pa cho ase ye de ade na abo kotoje no sisimu na etwu efa wachi brem wachi kasa spinal cord no me pa cho onu num agenti e ba me sha no now the Messiah no esra now the esra na random panimu na ahoto aba me pa cho so wo how bia me pa cho ye numbers na me de to ono afre me pa cho obi won no pemu how ni no pemu tutu na sania me di kan ka onu agenti now the Messiah no esra ma mesa for your numbers ni tuja na me che be bia pedron di ato a ubenya na ye bre no ayebe your numbers no me say sisu biem 0244 85 64 59 and a 0245 26 38 38 me pa cho wa pa ye nua bi ato ewo eye kumasi ya ukọ keti ya Freddy Mens Blessed Requal ena ukọ mromu susu a Misty Heba Apidan kana Dani Heba omunya o oba Ashton so a eye Kolinak ena Andiko Heba omunya o penua bi ato a ubenya na me kon ya me kan so obi o diabetes so pese e di abusumi nsia etu asie mana numbers na me de to ho no mo no o de omomode frɛ na ye ni nkomo na ahoto ebeba ma one na busua pa se da se ne Krobea ye be san ahia ye da senso awiai ene osompa ya odi aba na wabesom arofo de aka eye frɛ a obɛfrɛ super action herbal for odi ane won mo nkasa de wonti ase no obɛkyiri mu ama wo Beba. Yenim wose omunyida yeso mu covid emremu abra na we hian pa emre na du say beboa atoto onuma ye abra covid etwemu free June ekopem December 2021 we musika Krobea kese a edimu pa GCB e de special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina wo betimi agebosi akopem 200,000 Ghana cedi a ense hunu yatisi say wom ubenya busum mienu wo mu a untua ho hwe wo de afie num ene bi tuawie na bosi adada no wetua no wano entemtem no wo betimi agefoforo aka Mayema wabrabo eni yema hwehwe GCB for almost special personal loan package echi na wa wo hie nyina entwato na kai say terms and conditions so ejinem GCB your bank for life.
sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebusi immune system a. Abusumi pinni obi anya ready. Tia siemedo. Tie Hepa Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pom din ho hia me yie esene bibia ebusua wota nom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for about mo manufo ne nkwada wo ni dumienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to mi se eye na fa bitwi ma betin so ma me the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohuna baby na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award-winning Asem Yekin ekuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina osisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na dwontam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchine beko. Amanfwe! Malaria dry ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanum ato a wontimi enidie no. Dra ne tam herbal mixture adro adrei ansa na ubetobi no hwese wakọ hospital anasa lab ami ahwehwe omojema hu se wo atridie malaria ibi ansa na wato adroi tam herbal mixture adroi enye ma oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu se upe adroi dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction herbal shop drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi fra 0244 4176 Kayo Satam no TIME FDA agi agadi nkratoa yi atum Ataki ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask herbal clinic ede amamo nask herbal clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask herbal clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wayemre Bema utebiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem on nask herbal clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo Dabi Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina epa abedai nask herbal clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask herbal clinic ye number 1. Okay, out of 4 your mama kwaba OTEC 102.9 FM Asem Dabi eno na waso eguso a utie na ohweye enawie live ewo 102.9 FM aha eye OTEC FM so na sani ya wate naskeba clinic fonka no eye sa pepepe ena etie onom na ama ayaresane ayarehwebo ayefo ewo oman Ghana yimu na wonum di mfidie aka onom ayaresa ho ena wonum ama doctor fo binum afri oman Ghana yimu akọ India ne China akoto wonum nimdiem enti wa owon kase ana enumpemu hawo no baby asafata so tutu anamo kire eye naskeba clinic sika wonom je won so ye kakrebi sa wo obi a stroke yade de wato form awo ho aye wo den
wanya prostate mu hawo se ye kidney ana liver ho hawo eye kokram ana se eye fibroid eye sichire yade mpa yade biara edi wonya no ene ye nhia ewa henema kokoben ye ni wholesale ena edi animhwe ana wonti bibia ase afre yen wo 0244 120 269 na ye ne won kasa Ebanage Herbal Production and Consult onom ne de Hepa Plus Herbal Mixture no enso aba Hepa Plus Herbal Mixture no eye edura se wunya bi na se obobo a eye wo general well-being ne ho adwuma se wo general well-being ne nso gina yie a nokre yade bia ni ho ebetumi ade usonkonim se yade bia ba betre ni padua ni mu afei no aya adwin po se wo ba wo de pe Hepa Plus Herbal Mixture ni bi na fa ba ho ban wa wo kasa wanum ebon wa ye mrempam wanya liver ho hawo wa ye kese abroso sebe won sabuo mu kura nkoyie wonyare nso wonte apo enioma ekoso wo wedie ni mu no enye pe Hepa Plus Herbal Mixture na bobo Ebanage Herbal Production for emfinhia na dokotafo atnase ayese aduro wedi aba se wonya bi na so bobo a ebebo a se wakoye test en wo hu se wonya atridi yade malaria what the pepavi and the plasmos Herbal Mixture ni bi eye Hepa Plus for malaria duro no na bobo na beboa o freyen was 0542 807 907 and 0542 778 572 baby atu aduro bi a wo kwa Hepa Plus for do pay ubenya bi no ato Antek Herbal onom na the Spanish garlic mixture and in the capsules nso aba odofo wotna seche na wona sia tatai waye kese abroso moja abroso bi hawo osa yefunu kurai wanya bi udware wie na honam wani kekaw ohome a home ne bon wodjon sododo odofo wo ye nya sichire yade wonsabuo mu nioma nkoyie ubu nsakra no na eyiyi ntoantoa enye bra Spanish garlic mixture ene ne capsules baby ato aduro bia na kope bito ne beboa ya was Spanish jingo capsules nso a eno de esane mogya ni mu emeyi fifri ntini mu eme mogya atumi di atrentwe wo nipadua ni mu obi ho so ka asem kyem ya ni na mi wura fi misua de wo school mu kura mi hunu odofo adwene no emogya ntumi nkomo yie wunya Spanish jingo capsules a ebeboa wo baby aton no bia Antek fo no pai okwa de wo penbudi na to na ebeboa wo freyen wo 0266 11 4111 na ye ne won kasa Agbeve Herbal Center eye ye ne de Agbeve fever no aba aduro din ne honam se Agbeve fever aduro na aduro se atwidi yade malaria plasmodium parasite no ebi na aba betra mogya ni mu a kope Agbeve fever men kasa be de be yade aye malaria Dabi media me malaria ba men fa mo wansa for hene pe Agbeve fever nanonom ebeboa o ebeyi malaria mo wani na afri mogya ni mu amwanyu ahoto obi ho a wo se ye ni na me nso mogya awe wona mo anu aye ho ya wakoma ebo peri pim wona mo anu ani so nyina chinu wuti afom a ne fom aye otententen ama wo nsabuom kura ni o man koso yie mfa mawo kope Agbeve tonic na emwa so oba bi na ye o yade a o de Agbeve ba mo srasra eyi sa yaw ni nyina fri ho na odi bona soap dware na odi ni cream esrasra onam wani nsansan ne nka bone eyi no akwa Dabi eto no obi awokwa Agbeve no yi de wo penbodin na to na beboa wo freyen wo 0246 59 5256 de wonte ase ye nkyirem ne yemfama se be ye ne pa be koso de ama wo Time Herbal Mixture eye K&G for na de sadro we yaba a 3D nya yade pa eno nti na yewura Dr. Kennedy Ajeman wone na pamfo ewura kwa yebrantiom na wonu mo akope hamama enua hini no bena etumi tu a 3D yade no ase deku efri ni padua mu no ono de aye Time Herbal Mixture drui a 3D yade na se ba no anu mu ato awuntumi ne di oni padua nyina ya oya onsabuom kura na hwe mogya u beda no anya biabu kona koto Time Herbal Mixture enom Food and Drugs Authority for oma hwehwe mu agye atom se wunya K&G Herbal Capsules ne nso a ema we immune system no e boost no sabe wote ho a ubehu ana yade bi frin
poda na bebo kope KNG herbal capsules na se wonom ne boosti immune system no a yade bia ntumi no yesie bra KNG herbal center umrom Abidjan house na de wo part on bebodi na to freyen was 0244 417 669 baby atu aduro bia nso kwa ubenya bi afei the birthday man na duro no eno nso da so odwa so na sani amanfo di ho dance ya nya asem ketoa na wiei traditional doctor Kwabena Dawood memwa ha na memwa frinsiapa sani ene obo ade ani abre ye dog no ene odeka mon friend mo na mane sani obo ade amane fans we pa de anya hwe kra no ese plate isu ayesu ebedi de wa waba nebia nu wanu sana anu aye ne kasa enu wa free kwaye mu abedu se de waba eni ba onuru hantem ndi o mani nsu wa yi ne ene evankoye yi eni producers mon friend yentime ntwen no okay de waka no so pia wudika wezu yentu nheda birthday de yentu nheda good entiano no na mom eya Dawood ointment ni bi na fatwi aduro we ni ese fatwi ne beko sesei ensuo toto sesei awaba woni ahotutuo wo wonso no munnue na menue obi wo ho ache se ode baneji wode achekere no ansan watumi ada enam ahotutuo nti wode yemfa Dawood ointment no yemfa ntwiw na ya to Dawood 360 capsules no fa ka ho bi hwe sa wo ba Africans ye wo pa o ye wo uhu za wo adwumam na ayere fro honey on se de awaba enti ya na brafie oboa na wonso wo kwa usisi da yo yei usisi ye yo yei obeda no atumi di akoye honisem so obetumi honi ni ye a me pa chaw fa Dawood ointment no fa twi Dawood 360 capsules no bobobi na de fa ko face ni ade echina wa be frem ye di ho adanse ye de akere me ba bi eto nro bia adure tobom eyentafo twi na memene twi Dawood ointment no na memene Dawood 360 capsules no wawie unti bibia se afre doctor 0244886437 na ye ko pesika ye benya bia chese ya ba ya Asante Rural Bank ya Asante Rural Bank eye current accounts or we savings account this is so accounts are restriction now withdrawal so sika fama wo ba no daache child account fixed deposit no attractive and competitive interest rate and that's what ya Asante ye di account no wo de bie na fa susu ewusika no fatum afe wanfa wonsa nka bosia bia apa ye de bema wo wabra ensi hu bia ensi hu money transfers ahodo ye bi na wonim say ya Asante Rural Bank for the one mo shares abedwa so ba ko ye 1 cedi na mom tododo ya Asante Rural Bank won mo bodwuma enti afena no hia won mo mfa so ye bebre na wo tododo afena no hia o dividend emfa so akwaje no bocho en won mo ne First Rural Bank wa Asante region ha on mo ton university admission forms say wo pe e-voucher admission form e wa kenten apia minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development ya Asante Rural Bank na abenya bi ato kwa ye branch bi e ben wo mu bosia bi a wo pese oje bi ani emedi ho nkita ho ye beboa wo edwo so main market no ye nidi nhwe ani mu atonsu edwanim de nyame ye ben Santas runabout bonwure taxi rank wo Bantama race course dwam kejetia new kejetia market ye ben utumfo new statue no your number ye 0541 94 3586 and 0204 346150 ansa na ye bekono na eye asemu a esie ewo feyase krachia ono eye droba ewo app ya baby so na enipa bonfu bi akuku ne kwasiada no emprempren ya chi owura bi ya o kyerese onu na di se awuei ya wakọ kyerese kanea odidi se awuo ni nyina se ya ka se ukọ ye Facebook ne so a se kan no a owura ne di kodi awuo no sa se kan no ya de atoso eye se kan yafunu nyem bi
ya ba no hweta ene da esrim ya posifo atwa eda YouTube any Facebook ne so no obade your initial comments akra yo me da say e be tie fo nyina titiri adwotiwa o atonsu utie dwumadi den akra de di nka na mema abusuafo asabre omo de hye no afiri mu no yakọ titiri ma me ne papa no ka Krobea Asante kotoko nya wo ne awo ne senka wawo ama oba asie wo abusuana te ya papa ya ba apie okoye adwuma ba ya ntehwe de tie ne se ye twaniti enkonfa ka ne kura nkonya accident ne yanka se okonya accident ewu kan no kura yam hihie no ebesusu se ye twaniti afiri so eya asem asefempa nyankopon na ochechire were no onchechire abusuana were fa se kan ne toso matiefo hwe se kan ne bi akra se ensem ye wo munsemfu amiensa nia edi nkan eye ene sikanibre entemo a enipa epe ene ne etoso enso ye ene asofo eni akonfo ebia wonom nso aba ya womo ye niema bia empanifo hwe womo ha no womo so edie eka ho akra die din ka mesan bo aposifo abaso akra o ma ya de papa we di aye ntem ye mo ye nsem fama wonom ye mo ye nsem fama wonom fi se ye de wo ya de pa ye beka o ma ya de we do man che ho kra ene nyame adom wo mo ache na we su de ehia danse bia bieu ko bi otima kwa kire ba bi ase kan da odi twa ano ne de akra de adanse bi oni ya ehia hwe bieu edi hwehwemu no wo ma wie de wo nko ni straight mfama ye we de esra posifo no pa o ma ya de na we de ene sa posifo no so ye wo mo de wie a empanifo a wo so wo mo ye sa George fo se hwan no ebekọ Anthony hono na ya na ya sam wono na Anthony Jeduafo no woni die asem kwa ya na che wo hododo minim se nyinyini na ebi o mo nyinyini o se ye no mugu o eche dodo enti wo mo so ya wo mo de no nyentem na we de enkasa ni esi ye nko no tini sa kufasho nanka asem de na asem ko cause we akra so otwane kwa chi o otino otwane kwa chi wo se ohwe nanim a wo so we mi teacher ni bi wo bo aba o se hwemanim no aye mmobo enti we otwane ti no o se hwemanim butuo na mi twauti no na hwemanim a me ye ommobo na pain otwane ti no otwa fi na tiko sei otwane tiko ho no odi amon fa sa video ne nsanto so ma ti fo ma mo Facebook ni YouTube no mo hwe sa video otwane kwa chi sei your body e kan nyewe ba kono ohwe nanim obe ne mmobo ama obegya etwa ono so akase obetwa ne de twa na obetwa enti no eno no na akura yen hwe se enema form aba enti sa akwa yi a okotwa ete ojuju se o papa sa 6 billion wanya bida o papa nya 6 billion ni bida eno ya tesem em fa ni sa se no to ne yezu ye kan bi na o papa de nko agimi se nko ndi o sisu o de mranti biremu no nko an kotwa bi enu an konya sa esika no ana wona okoto sa asika we nu ode kodo bayire okodo afu ko bunu ya no wo mo de o magimi wo mo de o nim sika di na maami ne papa wo mo wo ba no ko mo de o magimi ko mo de ko mo ko twete no mo fa nkoji sika mfa yo mo busu ye ana sa e owura na wo ye sa no oni abusuafo ade no nkochi wo mu bi no nkotwa wo mu tire na sabi mpredua sa mudi sanse hunu wei sabi mpredua sa nkwasi asem wei awudu sem wei a wukodie se menye sika nti wei woni ne tifie na nsa no odaka am woni ne ewie school na nsa no odaka am woni ne kwaye adwuma bi ne yede na twa wompoa se hwehwehwe na anu ya hwasomasi we ka wodamu wa mobra woni ne wale efie ba akomu kura no a obenya fancy a cheo sa woni ne wo girlfriend oba girlfriend chance sie ya obegye na wompena obegye na firi nsem vise sabre no wono wo wisika woni sika wo wisika na kwadru ba bi a ya na ene ye mayi mu no yenso ya beka ho ama ene no sika nya animonyam eche bibia na nsa ya kura social media ayibiri nam ho o mo se uncle ene wo fa nsunsunye wom ni se ya wo fa o uncle do fra wa hello Krobea me di 200 bi atu mu ya kwakọ yi why 200 di sa
every 1,000 ko me kan is how eno ye uncle no 1,000 eno ye uncle no enti kona ko 1,000 no kona ko yi no offer uncle offer hello Krobea o offer ni o mete won ka cha na se me fra he sani ahusite me sra okumase a wakọ no hwe wo ho ye o why hwe wo ho ye mfa ho nkobobo amanfo wate na ho hia me pa why yo wo be san ateme nka eno ye offer no offer de no oh e je se offer de na animonyam ni mafutuo no uncle na animonyam yo afutuo bi eni wa chen ji ne kufa koye adwuma enti na ya masika nya animonyam a kopem se ene ona aso wo nimde me hen wo nyansa me hen na se wo ni sika abusuan pochia ya mfraw wo wale fie bi mu na wo ni sika sebe de o ka asama mfa kwa mu no wo sika no betima kodidi wase atem obebura kodidi wase atem enso so ada wo kwa okuta ebi ankokọ ene emo ewo bag to no e ka to no wo mu wure be fi se wo no na bedidi atem no na wo ase be do so nyansani ubu ho no ko emfa hwe nko upie ya no mu nyina wura dem if say one won fa hwe ma metuhu adakato abusiamu o maame mbam o maame kura na wona chim wawo no wo de ona so nim nyansa me hen wo wonim dia me hen na woni sika okọ wunyi maame de obeyi ama no esua wo yare na wo fra wo se wo pa aduro no antima anto ama no a ne obeto aduro ama no so ye pani o so ye ketuo wo bunu chen wo a wo de also nim nyansa no ebeye den na sika nya nimonyam enka ne teto anso ye nananom ko abusa kura no a wo mo se ye panipa enipa ho ne hia enipa mre o enipa ene hia eche sika ene de Dabi yesi animonyam nyina nya sika eni se ya na beko ekwan bia obi abefa so obenya sika bia ase ntu no obenya akura ya che no na Dabi ya na meka se ewisie bia ni wa eja eni ase obi eni wo akokum nipa akotwa ni ti se sebe mpre biasa okonoawe ana se wo de kwa akobo apesie na mom na firi ni efire na firi hefa efiri wona wo hya ase a wo ka se monfa we mra na menyi sika mamo monfa we mra na menyi sika mawo enso enya asuma semo TV so egusu ayeka fa bra beji sika we ni mu nyina mpanifu ahunu de na omka fa ho e de na maka ho ebire bia ye beti obi a okum nipa ubusa na was obi na ka he enso wono to de ye ntehwe de okoye no de wode koye nipa na wode de no ma ne gotwa etire ne de ye ntehwe no afa ne ho adi enti mpanifu pese omutu ase de a wo mutu ase mfiri won na wo mo sori a wo mo se fasika bra beji sika yese no efi se ye wo yen a ye bedu sabre no ye hu obi a wo yi sika de ma obi a wo ji sika ma osika obi a obeye bia ye sika duro eye sika duro no wo ye ye mpanifu otie wo mu nim onim arehosem na no de a kaaso ade iba ye eni ehu se ye wo adwumakuo NCA ya wo mo ye o madwuma eni gidi ena TV stations ahodo we ni license ni atum sese ankosi hwe sika na san aba omo say yi sika ankosi hwe sese wuko TV so a wo masaje wa sika na san aba omo say yi sika no ena omo de be dan loto adane so omo nyina omo boa e shaase onya koduru akotwa ni petibra na si entimentu sa ankrofo ya se na se yese eni petende na obi anko ni adwen ada ni trimu o me to sa okasa mi nkotwa ni petibra mi nkotwa ma mi sa mi ntumi ba obi so ho a wayare nso de wote asem na na ntrima ndedede na odi etire na okwa akoye enti ye pese ewisie ni firi ho de agisi edum ja no eja na ebedum no ene sa ankrofo na wono mo hyehyɛ ase a wo mo yesa no enti mesra posifo no wo de nipa na o ma na yesa no wo mo nwura mu a no ono so mo mfa nka ho so o se commander se asofo bi ai ena ese onko fatire ne mra enti wo bo o mu din wo mo nwura mu a no so mo fa o mo nka ho na wo mo na ama ni nyina aba vise etie no okotwa ye no enkonko no anwe en nkonfa nkoye hwe enti no wo mo nya ne sanfa ma nya saade a ye ntumi ntu ase meda se oba de chia me na dwenkyere ena watie no na inauguration and get to get the B ebekoso 1989 group of school aye freno Collins Secondary Commercial School 1989 group Collins Secondary Commercial School Asante Achmagogo wonom na free wonom frɛ wo members nyina
ene wono mo a enche wono beba beka ho enyina se wono mo beye inauguration ene get together event na muntie Abrantie Hotel ye wo Asante Achmagogo Nyankopon ya adom akwasi ada August bosomene de to so aduonum yenu 22nd August 2021 anopa 8 am ewa Abrantie Hotel Asante Achmagogo ena sa inauguration ene get together event ebebaso enti yesremo mo amoko Collins Secondary Commercial School no mo asemnie se sa inauguration ni get together event wo pe ho any more or further information just our number C na free 0243 55 0671 and 0243 26 6703. We care, we love, we support. Collins Secondary Commercial School. Onumwanu Asem no. Karistic Ventures here de Zahara mixture. Any Zahara G capsules on swaba. Wonumunsunye. Adofo yasifa ensio no memene topa yeno. Enemu yade sebe enunti se minu aba no panty liner ena ehuna mane. Dabi a panty liner da ne pantim. Arehu wanhwe yensuo be sone afọ aguna ni mase enye kwabana ne wo ho onso dwonso a wo dwonso ona na akwasi ajeyi a wo wu na nti kwadwo hoho ono na oba ma mu hyehye ahyehye wonti wo bodin ye ana kwadwo mense mi wo dwonso besi aba a wo dwonso nso de nka wo dwonso a asbema wa dwonso yunse ho aye form no aye what you say wa dwonso afili enso enam yade nti sesei untimi dwonso mfili o dwonso hankwa wa dwonso kra wie no na oba mam hyehyew na nsuo bi piepie ba oba wonso nka boni bi hwe me da bia me kasa me so yi oba na ukọ bema nkyɛn na bema no ene wo hia na no wan fro obi wa check yourself things no things and your man koye ni your man koye ebia nka boni bi wo ba bi hwe jataba nyonku bi wo kohia saade we bi nyame nkwanka gan wo so bona mane na nkwa gan bi twitwa na na ya no timrika fridge ataba no se manfo mana moto ko pe Zahara mixture nsuo no na manimfa Zahara G capsules no fa nsuo ne memne to paye no gan na ntumi ankasa bi onum wie sese ekoyie keke ate ase enam yade anya de pa ese wo oba ena be ma won so haw unim se enam yade nti be ma tumi fon na ye kitekete sese mana aba no mo mpe me ma nketenkete o I'm telling you se munnimu a mumbebusa me mrewa no come and ask my mrewa. They will tell you, Bema dear, only obey Shiana. I will say, Obema no. Ye wo party bia, Kokwasi sociology. Satama ye yoko school no, na yesuya bebe. Utumi dra bebe toho. Na one name ni party na no me who's of us what. Ye wie yamfanya he. Utumi draw denchem. Utumi name no. Utumi draw ni pedua. Na nipadua no edru baabi a bema ne wo no na wo nemi bema ne bema na ye wo party bia na Kokwasi sociology no ye frɛ no potiyaw sa potiyaw no eno ne ano ate no Kokwasi sociology mu ye frɛ no potiyaw sa woni obehia ansa na sa no ne kura betumi ai ne enta njango tani mu no ɛsɛ oba ne ye sa wo sre o be ma da be na aye bi etumi ye wo ba ne ye agis wo ye ni rodo na ga na buza de na ade ahye ho no enkoye ko pe Zahara mixture na pe Zahara G capsules so ka ho o be ma na nam yade na amna fo aye keto abi sa no e be bo awo wa ye mre nso ana de Zahara man capsules na podwa ka ho 3D yade ne typhoid diabetes blood pressure mu nyina mo de ye hindi herbal mixture mo mam na momto e bi eto no bi amonko na monko pe bi na monto Yababuamo. Margarito de Shesi, nana. Ejishpa. We see a bida. Any Margarito. Oh, ya yamre. Me say, Bema, untumini oba, ye maninka. Ejish, no, yetum. So, yano, one dia oba dia the oba dia senya. Go you oba dia tosmano. O piano. SSE.
agish no eye romantico ni kyerɛ sɛ eye de dani bi agish ɛno na eye romantico no de anya romantico no ɔma de ka kyerɛ yɛn eye super ne ya no omusu wo pra wo mo abi wɔse eye yi anya ɛsoro nye je ho na ɛsoro esu hwɛ ɔba wo ne bɛ ma da awia abɔde na wo ye agi na so ye nye ho a wonim nye ho agi nye ho na de na ye agi ya me se me ne wo da na ye agi ya me jai me sɔre go me kum obi ba na oyɛ sɛ ya na ye nye ho oh ani je ho ne de as wo hu na no you know that's na wo da damase na mami mora na agi oba de o se die na ase ya nye ho akra bi esofu die na ase ya nye ho se mi agree tie me say se obi be oba be ma no woda na wo ye agi wo be agi wo kume eye oya meja die hin bi na ye die me me yire me ho ye se me da see and your baby okay and your baby no ho what you say I don't know Elena Sare osi oh nana Krobea ye ni abrio e na wo yesa no fasre why onzu asre su edura wi a chale pressure de dos o edura wi a pressure wom hwe na nka kwabra ne be po adwuma wo fie no akotena bi aba wo ko twa bi wo beduru fie no ayesram na yire kasa ne ho a wonte no akoda pressure enti dura wi a wo tie bi a oh ati ase na odi bi nso afefam no amamanfo afili kakra abaya awiai akwaba be afidie no awiai de boko me mu akwaba ayeja oho te sai na me adum ya fra wo sai mansa dia mansa ama mansa amansa free he na ba ha ne frajusu na ba aya kasaden why untumi kasaden ana u filime menya olai wa fidie so ana medem nim yo hwe satamane e koma pe kujira koko odua ho ye malai no o grade sosa amansa so free he na ba frajusu na ba adwoso bro no be so na ate ye de ti domi abra adwoso domi abra eno onso ho te sai bra wanim onso din de sai amadankwa amrankwa obani amama nsana me ba no obapa onso freedom ya bra ho me no wo vim esne ne ba ne ba no de ne wo form kra okay ma me no de ndi otumi say yes ono kra wa pani no kra enti na ya me ka me mere wa na asem kire wo no me mere wa no sinsu ya ma me de no wa na wo de ndi mpɛ no wa amrankwa ede asem na wiei ede mo aba yenim ha awie de mi aba ha ne se busumi du ya ebe na mfie mienu na bi kuna na metifi ti me nkɔ ba bia te me mai me ka kire no ye school so pe police and am say police de wonya abotre na scan ne je obi wa ogia obe bre sa on fa nto wonya abotre na om so wo mate ento omu kɔ adwusudwa adwusu no mo ton nyoma to omu ba na om say ante ya danfo bi ya fere na abna ante ma me mfante adwusu sa we akura ɛhɔ no wo be dwom na ya ni dide nkom no so ne ba ne de ya fa no wanya alaji bi waji ne sika nto afa no wanya hwan alaji bi ɛwɔ dwusu alaji bruza alaji diai bruza wo se sa ne fere na alaji bruza alaji diai bruza ɛwɔ dwusu sa we akura alaji bruza wo se sa ne bruza bonidin no alaji gruza enye di oye kimfesa panyini no enye ono a ono nso di alaji gruza wo se sa no nso de wote adwoso se we akura wo ya NPP penny to aso to NPP penny no se han to wafa oba no se han nam so wafa ne dia ene mansa momo mpe kwa ma me be ma me no so waso aka kire no se bi du aduasa anam se ri aduasa dia ne me se minister te kire me fe manager bia me ne ri adwom na ka kire me ka na manager de so me mo sika na ade awuram na ya fa no na manager bre me 30 million me de 30 man kwala ne de koma no ye de koma na pa fe ma me agi sika ma me ne so sika no ono so de akoma la agi no to me de konkra akoma police fo mpanifo me se mate me ya hwa me nte ho hwe
na me frɛ no wɔ se yadeɛ ni nto kwalanta na aba no ɛkyerɛ yɛhwɛ yadeɛ ne kɔfɔm kakra ne se mate me hwɛ ne ma ɛkyerɛ me frɛ ne bi wɔ se yɛbɛto aba no na abena ne ka kyerɛ me sa yɛbɛto aba nti alaaji no ne mpanimfoɔ ne kɔ ran ne sekempe ɛwɔ tamari to ɔba nti yɛm yɛn to aba ne wi ɛkyerɛ ma hwɛ yɛto aba wie ya sika o adwuma o yɛamfa me bɛyi bɛkɔ no ha ɔka kyerɛ me sɛ sika ne deɛ wɔne alaaji no de akɔnkra akɔkyɛ ma polisifoɔ mpanimfoɔ Ghana ha wɔne ka saa abena si yɛ ɔde sika no ɔmo de sika no kɔnkran wɔne alaaji burusa antemfantem maame mfante abena adwo so sɛ ɛwɔ akura asɛm na mekan ante wɔtɔn kwa ho nneɛma ɛwɔ adwo so sɛ ɛwɔ akura wɔyɛ bodwa wɔso ɔmo de wɔne alaaji no de sika no kɔnkran akɔkyɛ ma polisifoɔ mpanimfoɔ Ghana ha deɛ eti bi sika ne deɛ ɛkyi na ɔmo kɔ akɔgyegye no yɛde abrɛ me matena mfie mienu na ɛbɛ mente aseɛ na mse bɛda mpanimfoɔ hwan na di alaaji gruza ne ho adanse kyerɛ wɔ ma abena sɛ ɛwɔ akura abena ante maame mfante ne ba abena mfante sɛ dwo sɛ ɛwɔ akura ɔtɔn kwa ho nneɛma wɔn wɔ di alaaji ne ho danseɛ sɛ alaaji na fa ne ba enti wɔbɛfa me ba ntimi fa sika ne ma no na mede me ame bɛyi abena no ɔno nso yɛ MPP ni bi ana pa alaaji nso yɛ MPP ni pa alaaji gruza ne nso yɛ MPP fo mpanyimfo ni bi pa ɛwɔ dwo so sɛ ɛwɔ akura na wodi sika ne ma alaaji gruza no anyanyam bi amo akɔ ne hɔ bieu ɛde asɛm no ɔka kyerɛ mo alaaji de bi ne mo no abena ne na gi sika no ɛna wɔde kɔ ma alaaji no ɛde asɛm na yɛ abena ne ka kyerɛ sa alaaji na ka kyerɛ no wase yɛnhwɛ nim na wɔn mo yɛ ho nneɛma yɛnhwɛ nim yɛ ho nneɛma kyerɛ me kɔyɛ a ɔka kyerɛ me sɛ sika no wɔn de akɔma polisifoɔ mpanimfoɔ no wɔn kran ɛme yɛakyɛ sika na wɔn mo na mse saa na aka kyerɛ me mimi kuna wu a meti kuna da ɔbɛgye me sika me duaduasa so ɔde akɔkyɛ ma polisifoɔ wɔn kran yɛdi kɔkɔgye me sika brɛ me nti me sika ne me hia mahwɛ nim ayɛ ma ntura me de bɛda mpɛ na hwan na ka kyerɛ sɛ MPP mpanyimfoɔ tumi fa enipa wura police abena na ka kyerɛ me o yɛ MPP ni bi yɛ MPP ni oba wei ni edi ho adanse kyerɛ no wɔn na wɔdwo ho a wɔn tɔ nneɛma nti wɔn na abena ne ba ne hɔ ɛna ɔka kyerɛ sɛ wɔwɔ nipa wɔ hɔ ma a wɔfɛ nipa amamansa kwan bɛɛ na afa so hu abena mfante star abena ɔtɔ yɛ nneɛma bra wɔnim ɔtɔ yɛ nneɛma wɔ dusu dwom nti ɔbaa yɛ no na de bia yɛ ka MPP asɛm ɛna ɔse sɛmo yɛ MPP for me de minimo nti alaaji boy ho ɔna yɛ penny wo yɛkum ti de meka bia ɔgye so nti yɛdidi nkɔma na ɔse sɛ wafa mba no police o ɛna msi saa na ɔse ɛna msi ne nso yɛka akyire ni sɛ ɔpɛ police ni bia akɔ na so ɛna ma me mfra alaaji nti ogyina hɔ na ɔfrɛ no ɔfrɛ na alaaji sɛ ne yɛmɛgye mo 3000 na yɛfɔ mu wia na magye 4000 na kan 4000 kora mo de 2000 beto tom ho nneema Asem Beba Dabi tiene ne kasa na msiska ne dabe na oso yema ne nyentem na we mu abram do mu nyina atuatua musika na misi nti mba na bebo maame amane na mamsi ene enya aboto bokwa kogi loan to kono kogi 30 million na me fresh abram sima kogi sika no no se ne maame mu alaaji amane to ba alaaji amane alaaji so ongi sika ne ntuo no beba ne diska no ko se we kura abram ne fie se ko na maame si yemfa nko alaaji fie ho na omo ye se Dabi obi kura na ne nua bi pa adwuma na o amfani nti omu sai nyi nti emfisika no ma abena to na abran so gi sika no ogi sika no se yenko ne de ekoi nti o ma ne afre ne frɛ no de alaaji number mai frɛ alaaji o se yemfa omo be ko medical test omo be se nti omo mo nti de bia ye frɛ na sa no nso ka alaaji grusa no alaaji no oyedien we MPP mu was asa we kura ho media minim sa brand ne ba o se o yo mo pani enti o de man bi so number mai o se e friend solo ono so ye pani wo akra ba adwusu no ono so wo ti e friend solo na solo nse omunya abotre no o fa bi aka bi obefa bi ti alaaji no so de ma solo no na solo no so kan Asem na solo no afefre solo no so ndie ongi yesika nti se wasme ni abena wahaya na mse me haya wo se me haya owura minum fatoso solo no oyedai what set me say me frɛ me be frɛ no no se o de solo no na ma be ma me ba no
and what did the bad man or free solo said mammy share no I'm said me share what mammy share when I'm not here what tell him so be kunyana me what me sika be do what tell him say share what would I and kasa many other than ametia and why am I the toso we you couldn't aye we could have been to the call bank what this guy one now kwaje boss call manager friend wants a manager boy was a bra many na advance 10 you tin men the cocan we 30 million men you so one city I will have some American me ya na me dade ma me say na monyen fan kwai ya de ba na discount mo disika no o se afosi for mpani for one crime alaji na kwache sika na ma abna ni alaji kwache sika na ma agana for mpani for one crime afosi for mpani for e one crime ya di mi sika di mi hia mi sika na yampa say wo ma kwacha ma afosi for mpani for ani abna sa na o ka kire me sa na abna say we kura ka kire me ajusu say we kura abna maame mfante babna sa na o ka kire me wo so mo diskan kwankran wo de alaji ya diskan kwankran kwacha ma afosi for mpani for sa de ya wo ma ye ahyew aya me yan kasa mi kunawu makwa diskan ma die jusu say we kura asa na me kan abna wuti awie asaba me no kantre ni ye me kwani ho me am sim pampa kwani abna mbedi sika wo so mo diskan kwankran kwacha ma afosi for mpani for ni ye na alaji na de wo nko de no ama wo wakwa alaji na nimpen wa hu alaji ne da mimi kwa na me pese mi hu no e na o se alaji be bi onam no network ni nye omo ya omo kokọ nkuro bebi nti network ni nye nti alaji one ni kasa no pa no o se mi mfesika na ma ono ti alaji ndi ne number na o de ma ye e na o ma ye search nti enya ni din no ye bo ni din ye nya ye ni hu nanim de wi ananim du esiti ni din ne ba sai alaji cruiser and o fun sene nanim tie o te sai na me fi se bia kin face a prayer ayi no o mu coach no ti e fe na e de church ngofo no msi da bi no on the onyes o te sai sa cruiser we no o te sai cruiser we no mi tam na mi hu no me ma hu no ayi ni nti ama minim na o te ho no try mi hu ne da kokore da no o da minua na yi nusu o ye kokọ o jeje kakra o ye tia o ye tia jeje okay enti maami amara nkwa memere wani bia enna amamansa ne ba no omonna alaji grusa bi ene solobi enam maami mfante ba abna woton ade wadwusudwom so ya wote adwoso se wakura ama maami akobo besia opepe aduasa 30 million adenia o de pe police mu kwan e de ama ne ka ekire ahwa ni mu ema okoya abna se yesi alaji grusa no de scanner konkran akocha ma police for mpanyimfo adi enti ne sika no ayese koku sika no ahye huni sa yesisie otiase a enye yie Abapa Mall eye online shop eye the biggest online market ya se wo ba ha ade bia wo pa to no ubenya to payment system ne very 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 flexible to yakafa mumu order na yen deliver emfama wo download the app no Google Play Store na App Store se ya se won't mean download it dia just our number in a friend 0555 55 7193 21st clinic sciatica experts sciatica we no entinia esa oto asikosi unentini eya na eyawo etumi bem emutumi tumi stroke bon ka ye mentna ho emenka wonto ho sciatica yen ye experts ewom vaka bra kumasi ahwa overseas ultra alpha radio wa yenie ena oduro se kwaten mia me papa oduro se wase benfo bentan tan ewia se benfo bentan pan bia ne kan kwase asem kansem Ghana ha obi ane ho fa bia kansem fo da I'm telling you o de asa de we mu pa munya research o pa munya research o de amfa enkwa America na mu hwe Donald Trump me ka kire ne se wo mra bonten emienya beauty pageant contest because cancer fondodo that guy or cancer fondodo
want me ama nipa fo ben tan bi agana ha nipa obewusu odin sekro wa kan manfo ho nsam wo twitwa manfo nantri wo be hwana nim no ye ben fo ben tan awia woduro se ma men chiao enti sa wo ba ha wo de anya siatika nko ayade bi edu nya no ene 21st clinic form da be hia wate ye bebo apa se kura de ye wo aduane canteen e wa ha no patututu na ye krado bedidi na fili be ma de odidi anopa ma mu yedu fra ye 0540 311 311 de awurade ahira no repairs enkrofo na ye adwuma na che ti wo ma bemben de awurade ahira no ya ma mentonka why ma mentonka me pa chaw se wo pe efri 5 kVA kosi 100 kVA generator papa ato wo ya sorry adwuma ayaresabia wo de asai fra ye ne emesiesie mfama wo no libilibi no labalaba de awurade ahira no wo madwuma hote se wo pe mowa wo pe water pump fufu pande machine motobru wo de asai ana say yenton papa ne mfama wo ye ne yebeye de awurade ahira no ye wo compactor machine enti bia wasase ne nsuo wo so kakra opese ye mfili nsiesie so mfama wo ye ba beye ene ye wo mfidi a ye de bonsuo de twinsuo wabula ni mu nsuo na nya ofa bio enya ode nkan bi abam ye be ba bebo agu ama wo ba bia nsuo abetai honye ye ba bebo agu ama wo brakumasi sofo line lorry terminal na chi ena de awurade ahira no owo ne number simple 0244 588 741 wawie Dr. Xavier Neton Xavier Food papa we di agenkwa aduane abadwa so meji amanfo nkwa wo di agenkwa aduane abadwa so meji amanfo nkwa Xavier Food uyi obi a diabetes esichire yade wo so se kura de empane no ne yade wato so nti wo be wawu ana obi tumi wo mpane na na tia fam na dane kro hwebra wo bre obi na furu so nyina dane mpane enam diabetes nti se ne mensam kra ko fam ade aro ho no anhwe obi be mo yere pa mo a wo so opim Xavier Food ate dinanyu ahoto Dabi eton no bi akwa Dabi we dia first Xavier doctor ankasa wono won fa badwa so frɛ wono ankasa won pe haw enti ne number ne ye 0555 789698 ofra oni Xavier doctor ankasa we kasa Alaska Star Enterprise yen ye wo Kumasi adum Mesesa Noche Plaza adum first floor yani Prudential Bank ne dia nimhwe Dabi amempa iboni o Mami we mi boni din bia sebe se wote ase a Mesesa Noche ya mawayiko mawamo se wonte ase nso a ba bia wo bia Nyankopɔn fa ninsie se ne ma ne si ya o ma hye ne monyam da bia mempa iboni se awurade Nyankopɔn to me nsem onto matiefo nsem na munsum ntumi nsidan fa mo maame ne mo papa no mu din fa nto so mi se di anka Abraham Inter Plaza ana Abraham Inter Memorial Story Building. Ni a chug so den. Everade boy. Ni pa o plan so. Beskan ni asel. Adwa ura kekao beskan mi scan ni Alaska Star Enterprise ro wono woton epoxy floor designs. Different designs bia wo pe bia no oba ha obenya bi. Wallpapers designs ebi wa ha. Window blinds, chemicals are ye di treaty ensuo mu wall. Ene edan se beye mpropro Alaska Star Enterprise what you say freyen 0200 281 080 and 0248 315 258 Alaska Star Enterprise aha ya 102.9 FM aha eye o tech ena maami ama dankwa onene ba amamansa ene womanim ha na Alhaji Gruza wenya kinvesa Alhaji Gruza omesra aha weye yeso a MPP panyini na eto de bia ya na memedwene a political for no ya na mentemase utie amamansa no a ono a MPP ni no ote ayo because Abraham Fante maame Fante ba Abraham Fante okoye no okohu se wo mu di nkomopa e de fa MPP ho e wadwusudwom ajusudom nso de ane ama no wo di nkomo papa hwa ajusudom ma wo mo do wo mo se wo mo di MPP nkomo wo di amunti ade ni yo wo mo di MPP nkomo na wo Alhaji Gruza ikura sabe so wo MPP ho do ampa kasa ba ya wo no di MPP ho nkomo no ye nkomo pa no nka abedi ni bode
sa nipa wei ne maami wei abusua wonom wodomi abraho hwe ade a ehu power politics mu aya na political for no wo ni mu aya na hyeme ne se me so kamia waka me mere wanyina waka me manyina waka mabusua nyina enti se ye withdraw se ye ntoa enti na duru abato so a hwe 2020 abaya ye tu ye hwe Dr. Santiago ene papa ya Mr. Ngatia. They were here. One more 10 out and now they were begging. Me and I me host you one more if you so. A man for moon pianco twabo, a man for moon pianco twabo, a yes, uncle Siasem say bintia. A yes, uncle Siasem say a bintia. Nasa me young people, Nas what this uncle Siasem say biatramia. A drew her, said 2024. Me got tom farmer gum. Me got tom farmer NDC. Me got tom farmer CPP. Enti dia maye nse ma hyem fie enti me nkoto aba no ebeko gold ya ne nkan kokona san kwase asem sei bi ene duru abato so a emma ni pampie nkoto aba no ebi nie na wo alaji cruiser kro no twan yan we are coming for you adochuwa akaba atia donko onya bre wan kam do kam me wa no e dia me wakunu the whole Ghana, the whole world, everywhere. I'm going to acronym. Now I'm going to say, yes, I don't remember. Sir, you dianoa, ya na yinya ayarisa. Every day, you dianu pan, kahon some tray. You women, I mean, I say, every day when you break, I'm being forced to cry him. It's for your mama kwaba, a billion you drift for your share ye. Menim sana de ekoswo nyina de ya asefim sam de ya rehusam de ya nyamransam yetie ni nyina bi yenwe de na nso de apom de ho nkomo etwa so esansem panimfo so bi benya wa na firi yare ama me ne wanse na firi yare enti ye de nyedua heba Mr. Bedwaman so edura ye ba ye nkyeye enso eboye mrane se Paul amantam enso sene dikanfo enyedua heba Mr. na ye twetwe ho nkomo yi enyedua fo ye de no mienu aka ho aba your friend no XP capsules and XCO capsules and na ye bedi ho enkomo Mr. me twa me ho abaja ho atrofo no e bia na maneguso ameka sei na wo se ye enkamnya ho atrofo bia kaminya ekwanya bia kamini nyeduafo bedi nkomo kameka me yare a kire wo mo kameka me suma sema kire wo mo Mr. ho atrofo ni ne doctor de ofie maneguso ameka sei ba modin na friend doctor na ka wasuma sam hinta sam ene wa mane hu nyina fa kire papa yi na won so ntimi enya wo moa 0270 417 669 0270 417 669 enyedua for ahye ye na sam ne wote yenka edure de ba adwama so efre no nyedua heba Mr. Oni Axco capsules ne XP capsules menim se nyedua wate bebre esanse yenye fredua ye fre no nyamedua mu esanse se wadi mfie duonum ekra ne ye ka nyamedua dia na wonim de me pa akire na wonim ahoden ene nepa ewo nyamedua so edura ye de kam ofra ye de company for na obia atiesi kinken eno ne ye dia ye eduro konkon efre no nyedua heba Mr. tunya bi na no na wo hu se wanum adupa de besaw yerewa ayu yerewa no nyina afri hodi amount ene yenhwe bibia yi ene obehu ababa wa mfie aduonu 20 years asem na mekan ene oba wakoto se ne bibia to fomomfa na ye asem waye bema na ne mpaboa mpo na wokase bema mpaboa no leza na homa esane bone pa wasiye eniemewu esanse wokokuntu ne mu no eye asem adani a wasimisisi ya na ye mitititi misisi ya na eye meyeye esanse ne yenua na ye di nyina akoye sikyire aye starch ene wa ni banchi a obedi bode wa ni bode a obedi emo enti ne yenua ne nyina akoye starch enti amene enipani ahoto ene ayem tim etuato se ewo nipa nyina so ama koko ene enipa bebre na eko enti na wotu ha obisimi ya na meyem atimpa medie na awotwekra na majam 9 baako ya na mintimi nyame 9 mpo kakra beba ya na ye dindindin sabe ya na metokwana no kora papai obisimi de ya na meyire me ho na mekire me ho na ebesene a afe na emoja edi akire ebasa abonse nipa ya na wodu sa wo huye ya na wo breye
ansa na watimi fragyanan ne so akọ eye koko na eye wosa ya na afifi woni padua na mu afifi wo sabe woto kwan no ano enti wo yam tim a etim no na wo wudi ahoden bi se mesere nkọ no ekotwu koko ne mu sa na apone no na yesa wo nante na bi edu hini bi ananko hini bi si wo bo se wo poli ne pe na wonan ante a bo se dua no na etu sa na koko no ete enti se agyanan ne ba na ye dindindin se bo no na akotwu koko ne mu na afei etu na edimoja ebrew ebasa ya na eha adwenye wo ye oba mpo dia ya na ayemhihye ni sua esanse ye de busumi bia ye humoja ni nti ya na enye enwanwa na wo ye be ma dia no de nsaguniti ko ene de besene ko hwe madani oba esanse na misuma buminsa be ma mese onye sa na obo ade ye no be ma wo mu wunsa ndiko agyanan so na sabe papa otu wie na humoja anase sabe humoja wa agyanan ho dia ene na ye koko ena hawo ebetimi adunya ebetimi amaban agi wutuo ebe ma omema yo no afiri wunsa eye axco capsules na mekan fo dia ma be ma okwa agyanan so a humoja ewo mu anase ya na wutuo wusisi eye we yapa ya na wusisi ama wuntimi enkeka wo ho eye axco capsules na mekan fo dia ma oba na be ma ya yemtim etete wo obisimi da yemtim nti mintimi ni esomaduane se ye pa no anase pai minisa se nuane no ka de pa na sudi na oyematim nti ama obisi wo hia tua kono de wadi ayemtim atua wakono de misra memo hu axco capsules ho wonya bi na no ma ebeboa obetimi adi wakono de nyina na anwumra koda no omene mienu a ade bechi no woyembe ye memremre kama obetimi adidi obetimi anum nsuo sina be ya da ne da obetimi agya wo nan eye axco capsules eno ne edi atwetwe yenkomo yi misra mamsan fa ahomatrofo ne ma obisi ye na wo bono na me hu me telephone mpo me pen na se book mpo na me nya bi me sira so afa phone no wanya pen ni bi dia saje ahmatrofo no na enche na ye bre no ye be sorry so bowura ya kachi ho woni doctor nkasa na doctor so enti ma ye nu pai bi na enom 0270 417 669 0270 417 669 eye axco capsules enyeduafo eka ye nupa ne ho enti woto a ensuro emohu esanza nyeduafo de enupa nko ne de ba adwaman so eye axco capsules obo house media koko no efifi o mekon ho efifi o manim efifi o se metokwana no eye axco capsules ne beboa wonuma ne nyina ebehye de woni pedua nani no ebe pone ne nyina behye efiri ho ama wo so watimi ade wo ho eye axco capsules na mekanfo edema wo na bia na kokoi atena wo so acha ama samre wo sisimu homa nyina entunu nyina atete ama ne bema wontimi entena se ene bema bi e drobani ana wo yo fitani wo madi akwa adwuma no ko pagya ade emu oduro dia eni okofia na ya asam wo kwa nyina no wokotokoto no wakwa afafa afa kodufia na ya asam dia mekanfo axp capsules dia ma obi akoko edi winya ama enne woni da so asano koto axco capsules ne bi na ji axp capsules pini gina homa power be ma wa ho den ana ni power ho den ana dwumi bi ye no wasase so den se wo ye oba wo kwa achima se wo ti office mpo fra no pako se nwumira bepon ni nyina eye ntrase adwuma eye bre yesisina ana ye center boat ayete seka ekono eye ties no ana maka eko obi antimi koto engine papa bibi amfensi ni ka mu no anka se metutu ties ni nyina frase ka na betimi akọ ebi ensida ekire se ties no ena kuta ka no ede ko sa so na ye nipadua no ye nan ena de ekọ ye nan so center boat ani wusisi nya adwuma ema wonante esesa se na beyifo ka asem se wusua obi asa wo chia wo pa no sa na etie se wusisi no enya adwuma pe wo kwa bonse na wonante esesa na wo sugar asedi ye pion asedi ya wo watikwa no eye axco capsules and xp capsules edrem bi enu memini boma emfansu sanso bia emrew bomodien e wa adwaman so etuatu se ye ba ye nche nso na mahoden ene ne pa eye ntino ene ba bia betu afa biara obenye bia to stores no se ya kese se ye nketwa afa ni ye bie ana ye bie ye che bomodin bowura mu ne nyina nsa wo se wo penyeduafo nu pa de ba adwaman so na enyedua ka ho etu malaria na woyam na etim dia no to axco capsules na wo sisi no so eye wo yam ma oje ho enje dia no waji xp capsules dia ka ho enremi ensa ewa adwaman so ne bo enye den papa bi se wo bo mode na wo yare na wo tofom na wo kaso busuafo high dropping fa nkwa ya sabia
ne bo den che so beto nre miensa na bomodin ewu dia na adaka no ebeto no endi na efeje dum enti wotie se bomodin na kwaji nre miensa eye nyedua heba Mr. no samre nsuo etutoi na no fin eyi ni ti ene ebebo ade bechi na wo yare na posese ato dia bomodin agi enyedua heba Mr. nyedua heba Mr. na efetu sa awo ene no fin na samre ebeti egu usuo no na say sisi ade kokko na aju sisi aboso ama samre wo ye bema wontimi point na say ene bema bitina kema was medimate papa droba wo mate was Dabi was ene magiju sika ama woboa ohun seniema enkoye wontimi ntina sente ba so obebo ka no ho eye Asco capsules American farmer Asco capsules na so ye bema na saban aju tua ato dem samre wo fru mema yomu intedu anwumra sadi na Krobea kan no akota ba bi no anom nsa no aboro hate sida be oduru fia na yire kasa no ho want dia misra mfa nyensa nom isansa mpanimfo se amane mehu hwe ye mfantutuka enti so sisi we ya na wo haw na de konom nsa de ne ebeti wani so me kan for XP capsules dia ma XP capsules enra mi nsa ene na edidi edwuma ye bre na ye bre isansa mpanimfo se asampa hwe etia asampa ka no aba ye frako na bia na waka akire na wo pese mpanimfo be faw ne kwasa yarewa dia eye 0270 417 669 0270 417 669 bomodine borura emrom Abidjan house wokọ ho abenya nyedwane bi ato kwato nso mo na akọ junction ho wonante besima enuma wobenya bi ato enu achim kasa mebobo a ade bechi asa yebre no ayebre mpanimfo se kokọ pensu dodo nsiduaduane poani a enyeye menisan kamenko ya wode opesa metwa wo so nanso ankọ a wojiwani so no ma wantu a wagebo na Krobea wafane bo me bomodin ne mahuresi baby foforo nyame adoma dasene yebesan ehia yai eda wase ene dia wonso ode aba abesom akosi yadutwinwa ono na nyadua herbal mixture ene onmunra ode aba abeka ho nsem ede akyereye no aha ya 102.9 FM aha eye Utek FM so Asem Beba da binwedie no ena wasunguso a utie eno ede twatwa odi hunu alaje grusa aha abena eye dabe ko ni fie a o ka se o mdis kan konkra koma police for pen for men ni fie biem unsi hobio ama ede twatwa uhunu abena eye dabe ande Sunday kura mi hun but isi Asem ninti no hu ya no otwem ano commercial okay sa Asem wei muntu nkɔhyɛ akina muntu nkɔhyɛ akina ɔkyina momfa maame mfante ba bena emra yanim ha ɛwɔ afidie yi so na wɔmɛkyerɛ yɛ MPP kukura ɔmo dwɔn a ɔmo panini ɛne saa Alhaji Grusa no Alhaji Grusa no mato nsa afrɛ na bafia ha Abaha Monsanto Sanfre no se ye hiano ewo afidie yi so ha ono nso be kire yen aposifo mpanyimfo kra okoche sika ne ma wo no mu di yesene abna eka no enti nana gosi a champion menka bi Yankopon ya adum okina Krobea Asem nkrofo we nyina ba dodo na wa akiri ensem wom enti se de wo kan no se Alhaji Grusa ne mra abana ne somra oyiosi na wansane sia ne ehu de wo ya brewa nkunuma enti de wo yen de dane kwan so pepepe mo enti munyi sa adwuma no na monye emame good adofo sa pepepe ene ye beyo sa Asem we Natural Company Limited for at the cell strength capsules on the aba na cell strength capsules no a fight bacterial and viral infections so we immune system ne very strong e be revive you ama ho ye den ubenya support e de ama o body natural defense just one of cell strength capsules eduro na yo enemu yade be dwane afri wo be ma na wo ba ho wo be de wo ho afri yade biara ho cell strength capsules Proslav capsules no Bema what I do say, what do ye? What Jones are what chim dodo, what do ye? What a yaw, bra, what Jones so ye, what do ye? Or Jones so to me pie two, what do ye? Proslav capsules,
nom ne moa True Man capsules sa wa ye mrempam sabe omrante sema na o mensem wo mpam kofom ebia yesisi yade bi anase enam yade bi nti oba manafo aye keto bi koto True Man capsules ko ba bi eto aduro bi abenya bi wate fra yen wo 0204 61 6161 anawiai Dr. Awud sani yemi nkan ye no ene ye dedicate show no edemao Yamau happy birthday. Uncle Pon Shrow. Abuaje si edu Emmanuel osi wiase Nana asofo binumo acte. Ebi ye fake. Ebi gu Jehovah enimu ase. Elena Sari eno si Eurade Christ. People are using COVID to confuse people pao. Nana enioma enipa binumo yo. Ewo sa nioma we ye ekoso no enya asem ketua o. Da Queen Emmanuel and was ya crentinum de makachro se enye nipa ni o man you obi ani we wiase da empo wa wabusia enti mum yemfa we yinsi ha na ochena yede sa ankrofo nhia omumfa wo mo nso de mra na afei owionsi wansaninsi ne yehwe baabi ebefa medin de Krobea nana yaw asante baabi a wo hwe show ni free ye utie ye free ye awiabremu yedawase bru ote oba de achi amenka na na akwasi achi ampo ka ne wute ne nka jataba aposo na na adwo adom achede onom na ehye adwumadie yi ema menso bibedi ho chiame wa afidie yi so unso tie wo de wadwen kire bai enti unso ka ho bi yankopon hira wate ochena ebebi ahoma natum na monso ma kire madwen e won nsem ne ho gabrem with Dr. Cash